akwasi menu ne yiri Lady Edna and afi Prophet Foster Reverend Rosemond Okona from Pons or House of Faith and ye papa no ne maame no masofo a mobom paye e de mayen ye maame Lydia of maame Lydia Bodis of maame Vivian mu nyina mo ka ho nyame enhira mo ene wo wi obesi ama wansansi ne ahudo we abrewa enkunuma enakoye fiada foforo de neche se ensem fofo wallahi talai shele metu shele dankam beri dankam bama yentwe umra sisi yes of mama premaini ohini ni adazwa obie tie o na obie tie yende a awodra die ye de kwama Elsa Lydia Boache me producer morphine wo fa ase no Elsa Lydia Boache wanya mfinhia no enum enne ne free ni wofa na na ya wasare mofi ho eno se yemfa ema no Elsa baby a wo bi eyi apa ye se onyame ma wunyini na enfra dum nkwa dum nyansa ne hunumu wo mfe no mo ade bia da wo kra free soro ma woni pa enyi free nsem ye ma happy birthday ebusuafo enne ye besua de na ye sua de a na fe abrabo mafutuo ne ye de nkomobo no abramo enne ye bedi nkomo de afa abortion eho ni sentuguo na de enti aya fa sa topic we no sa de we no ye wo no medical perspective na nenu ye kono morally eho na ye ko moral eho na ye kro because se ye kase ye ko no doctor for liar obi timi fa nyinsen no ento awudie nim ekofa dro ben no mu a na entimi ankota awudie nim a na dro ben ne paye a ye friend ectopic pregnancy se no yankoye no DNC enyi sa de na mfiri wa obewu eti doctor betimi aka kire wo se oye di save ni pankwa yagitum na enye turumu no kuku ababa wa bi e friend turumu no kuku he wonyim mfie ha obehye waduru amanyi se na tuagu eya na nchi wahye bebre o mema ne de wo so wo nyinyi se ngu won so kondom e wo wiase nyina wa hya ta so apipiagum ededa mfikyire ti anu so ye behwe se no so e ka ho a esusanso ben ene de ba enade a yesu ayetwi kasa bi ye kasa afidie eye machine twi kasa machine bia ye fidie eti sa wo pese wo ka calculator e wo twi kasa mu a eye nkontabuo afidie machine bia ye twi kasa mu no ye fidie ti sa wo pese wo hunu calculator aye nkola de su ade de e ma de ton ade de kan sika ya eye nkontabuo afidie so yi machine ya ye maame no de pamade de a obi aka ne se machine na no so ni twi die mu no eye ade pam afidie anase eniema pam afidie eti say ye washing machine a wo beka se eniema sie afidie e wo twi kasem no sa na sese wo ka no eniema sie afidie washing machine ade pam anase eniema pam afidie enso ye sewing machine enuti na radio set ye frɛ kasa afidie enti yesre yesu atwi kasa no a ya momodia na yensua ne yi na entumi so emwa yen ye twa ye ho na ye de abrabomu afutuo no abrotie ohini worship kakra volume 2 na fa prepara kwem Sompa 3.1 Utie ohini adazwa Utie sofu mame premaini ohini adazwa obie tie o This is 93.1 FM. Utie ohini adazwa Utie ohini adazwa
This is 93.1 FM. Wotie onyini adaswa. This is 93.1 FM. Sabre yewura nom so aba bedru enti dwumadi aye ba bedi ye maame ewa ha mam se wa bonsu ewa ha na apostle general Moiso say enso ha maame na de traffic e bitiu kakra yo ye be mo akwa aba na ho te sei nyame adumo ohini ni me ho ye pa o Yesu din se baby out in traffic ho pa yes o kan na ase me free ntem kafra yo apostle oyene na ho te sei kredi ampo nyankopon da woro ma odi adomadom ye yo se baby a free boko oh ajanadom ti mai ajedi ibia ekos kama nyame twadwuma mu awrade di eda awrade ase ye ko na ye beba ne abedi enkomo ene ade a ye hwe e wabrabo mu afutuo no ene se wonipa bi a wo be hia ne no aya treat no yi na wonim ba bi o kira be kwa akohia no enhumi se me yo hini ni ansa na waye me yi na bia na wo kira bi ba be hia me mantam ho yase wo furudua a wo mo a wo hia wo mo no wo sane nso a wo mo a ti onipa bia da woni ni be hia wabrabo mu no bomodia so obeye wafamu die so obema nyonkofa papa bi samu che yo samancho eye sa nyonkofa papa bi etimi da ho na da bi wokohia ne ba bi a ankoye ne mguase sansa brabo no aye bo ne sese na kwa recommendations enam obi so
na obi ahunu obi enam obi so na obi ahunu obi enti woni pa bia wo behia ne ne na wantumi ne nya anyonkofa papa na wo betietia nanim no wanhwa abekwa akohia ne baabi na akoye nim guase ne titiriw ene mabun ena wiye mo maame me tumfo se woni obi hia akoda ketwa kora waba ho no woni baabi o kena bekwa akohia no he wonye clean anu anfa nkwa wiye ebeduru baabi na wono so ogina baabi wonye security no ankoduru baabi sa wo kora wankohia no daache a bia wo baabi ebetumi akohia kochia no wo bon ni dia o se ye fra udin asomasi ada wonim papa semasi ana o se me papa no o se mene na ya dwuma pen ti se moa bi wo ho a sa nipa no so atumi ayeden e de aboa wo enso na de ne ehu a onipa nya hunu wa pe ena no arawusem bi amete papa bi ni frani na wone ne ba o so mo ko wura supermarket bi wa pa na supermarket wura na kache na kola se kache papa ne se ade enchen wo mu free anko na ade enchen ne asresere se na papa no ko ye lecturer ni frani no a wa pack ne car na o mo ko pa bibi na ato e wo shop nim ni frani ni se adan na wo kasema no pama me wure ho saa na obi anani efra no wo sra de me ye lecturer me car ne siwo no me ba hasa me ba betwa de no busa ne ba ne se kwaku adan ne man siese me hu yi ana eti ne nipa no kasa asem na che afede maami na gina hoyi wo hu se wo pa chew ana se wo hu se wo kọ wo hia nipa ye nipa yi eti de bia meka sa asem we se o ma he wadubu ache a oye ade ache bia yeti ni show so a ene ye agidin no ba bi obegina bia nyame hira no e wo sa kwan kese no a wo de e ma yen e wo ni program so a yetumi express ye ho sanse nipa bebre ni sa honhom no se woni nipa be hia no wo ye ni yi da bi wo be kan bodua de ahyefom etu hia nipa sirikyire nipa fobuoma nipa so oya koda so oya pani woni baabi abako hia ni nti ye ne kama wasole se wo ko bank sa wote brofo de awuduru wa ye ho ntem papa so ka brofo a na se bia wo ye me maame panimu ana se yi a mo komachi ni etetiam wodi ade no kura akoma tela ne se wonyi sika ne ma wo no o se family security no mo awai me de ma ye busy enso ka ukoi na onim uni personti se ka wo ka brofo ana se bia wo bon so mo ho po ne ye be serve ten wo hia nipa yi na nyame soma ne bofo so onfa bibi mre wo a obofo no oba won tuatua taban ena on hye kotu na o expect so obehye no bi obe ne ho basa o ken kai Bible apostle ebra na kwansrafo ni twam am fa Abraham fie no Abraham mo maduane diye wo mo me ye wie pe no mfra se so wo mo ehye nkomo no menyi ni se na wo ma dresse dabi kuntan no mhye kotu wo ma bo credit card na esa se papa Abraham ana se oluma Abraham no na wo nyame ani nti eno hu wo se we mo nya nipa teta bi Sompa 93.1 enti wo mo yie no e de ne firi bu bai wo nyame nam wo mo so mo bo hye ye den epamu ti wo hie nipa ye nipa yi na wonim baabia wo bekwa akohia ye bre no ko ene mabadwafo no yi kakranti e bre no ko enti 15 minutes edi kai said ye ne da no ene ye kire me kire wo say machine bia ye fidie bia ye machine afidie bia ye machine ba say so yi machine dia ne ma pam afidie anase ade pam afidie washing machine a nioma sie afidie calculator nkontabuo afidie radio set a akasa fidie etifatu tirim na sua sa atwi kasa na entumi emwayen 0551931931 0551931931 0548931931 na wonso de yesua bia na wonso wadwenkyere bi wo bibi wo ho apese wo de ebeboan a akwanya no ho na yentinsim ententetetetetem na yenko yanim sanse na yebre no kora no etia ye bebrebe
na yɛmfa ɛne nkɔmmɔbɔ no ɛnhyehyɛ som 0551931931 0548931931 na yɛnye adwene kakra nso ɛwɔ apostle general ɛne mam sɛ wabɔ nsu hɔ ɛmfa mpii so na afei deɛ yɛnte nso ɛnsim hyɛ ne nso sɛ nnɛ deɛ ɛkɔyɛ te sɛ jacuzzi bath water closet, shower booths, cabinet basins, bathroom mirrors, bathroom accessories. Ni ya jina di na ya sona she eye J-Fran Company Limited. J-Fran Company Limited. Say jacuzzi bath, say water closet, say shower booths, say cabinet basin, bathroom mirrors, bathroom accessories. Usi dining de wasi we no. Ne mu nneɛma a wodi kɔsiesiem sɛ akadeɛ te sɛ dwaeɛ ne gyaade no sanko yie pɛ na mefie n'anim onyam so ate enti yɛsrɛ bɔ mmɔden mo a motu bi akɔtɔn mo a mopɛ ne baako a mode kɔ mu fie mu fo ani kyerɛ mu Kumase adum yɛne railway police station no na ɛwɔ line baako so yɛne railway police station no wɔ line baako so ɛna afei yɛsan wɔ Aseda house nkyɛn hɔ a baako wɔ hɔ a yɛne Pacific Bank no ɛna di animhwɛ na wobɛtumi afra ahoma yi 0244 178 585 0244 178 585 baby a wo bia ofra hey ka kora na apɛsi yɛsesa nneɛma ndi gu brewa baabi a wobia no yɛde ɛbɛbrɛw ma menkɔ na menkɔgye apostle mo adwenkyerɛ no ɛbɛsan aba yɛkyi apostle ɔhene wohyia nipa a yɛne yie saa na teɛ abrabom no saa na teɛ ɛm sɛ yɛ na yɛnyiyi mu ne nipa de ɛma yɛde saa deɛ no ba san sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ no adwen sɛ gye sɛ wɔhyia obi a ɔfɛ anaa wasiesie no anaa ɔdaka papa mu ansa na ɔhunu sɛ saa nipa wei de ɔfata sɛ meyɛ ne yie nanso yɛnka hu sɛ nyɛ nipa fiti yɛ na woyɛ yie obi da fam nnɛ pata ɔkyena wobɛtumi abɛgyina hɔ wohyiahyia ni a ɛnsere no mɛɔdwoo no ɛnɛ na wɔahia no ebia na ne nhyira nam ne ba bi so yɛdaakye ɔnso bɛbɛyɛ de saa taa na wo a wohyia wa na a wɔsoro no ebia na wo so aba fam saa na ɛkɔ so abrabom obi kura tumi hu ɔbaa bi kura no na ne gye no so ɔbɛ so ɔwaa ɔso krase ne me ya ɔbaa no hwɛ de wogyina no ɔhwɛ de wadura ɔtumi ka kyɛn sɛ nyɛ de krase no no abrabom no bɛtumi akwaaba nyame so na ɛsesa mmerɛ ne nna afei no bɛdu baabi no na ɔno abala ayi high na wo aba low ɛba saa bia na afei de nka wopɛ na so hu yɛ nka na aka akyire de ama wo nti onipa bia yɛ nipa ti yɛhyia nipa a yɛnyɛ nipa yie ne nipa nti ne nipa wɔ hɔ sɛde na woka Abraham asɛm yi sɛ wohunu akwansrafoɔ no ɔyɛ na adwen sɛ o mutwam kɔ baabi na kora yale aba kyɛ me mfa me cap mo mu num nsuo kyɛ me ne baabi mu fra kana ni da so yera apostle yale de abo coronavirus abo bi aba na akɔ ebusia de ama no medase nyame ka so bɔ ho ban ya yare ntumi nya wo hwe o ya sɛ nyame bambɔ so ne nyame se ne bambɔ na se ya na ma ɔhene yɛ kwa yɛ bai yɛ so yare m but awurade nti yɛtietia so fa yɛ ho di kɔba ɛnya wo boa pa yɛ sɛ wo so awurade ahwɛ ba bia na wo nam na akosi wa hunu wadi nyame bɛyi wa firim because wo ne nyame wa apam nti Abraham yɛ saa deɛ na ma Nyankopɔn ma de botae a wɔhwehwɛ no ɛba mu ma no nti yehu nipa a yɛnyɛ nipa yie ne nipa nti ne nipa wɔ ɛnɛ na wo sika bia na ne de nyɛ sika bia bɛdu baabi na so hia ne nyansa bia anaasɛ asɛm bɛtumi ato na saa deɛ nti sɛ saa nipa so masi ɛdi w'anim a ne bɛtumi ayɛ yie nti nyame bɔ nipa no ɔwɔ akyɛdeɛ ɔde ma wo bibia nti wo hyia nipa da sane bia yɛne yie na ne baabi a bɛhyia asɛm mam sɛ wa wo hyia nipa a yɛne yie me so me deɛ kakra me de bɛto so ne sɛ ɛm sɛ woba yɛ bibiri mu ha se ya na saa deɛ ne kɛseɛ paa ɛwɔ because wohwɛ aborɔfo no mu a wɔn deɛ millionaire o design o ɔsɔfo nobody o sɛnea ɛsɛ sɛ yɛ handle wo no saa ne yɛ handle wo ayɛ sɛ wokɔ aborɔfo no mu a na hospitals sɛ wowɔ hene ni na biribi ɛhaw thank you ɛna ɛsɛ sɛ yɛyɛ wo surgery 1 million koraa na Bill Gates ba
Deɛ de bɛyɛ na nua na de bɛyɛ wo hini ni nim eyimu na nso ba yɛ bibiri mu ha ɛne owura yɛ hospitals ne kra yɛ doctors yi obi wɔ hɔ a wɔhwɛ wo ho ansa na waduru kra no ya twera ma because ɔse minim sɛ me de ma wa bi a wontimi nto exactly hey bi nso so a na bia bibi da wo bag mu a don't matter the body anka wobɛtumi de ato nti aha na yi mu no ɛmi sɛ efie mu ɛna tisi abɔnten yɛn titiɛ no ɛne yɛakyerɛkyerɛ ne bebree no ayɛ ana ɛnkɔ yie ɛno nti na yɛn nso yɛfa mu nyini a na yɛayɛ victims ti saa na mɛtumi aka nti deɛ mɛka asɔsɔ ne sɛ sɛne ɔhene ni wo kan yɛn nyinaa yɛmfa biribi mfiri mu sɛ onipa deɛ ɛnyɛ sɛ wɔbɔ na bodi na kɛseɛ no ne yɛbɛkyerɛ sɛ asomasi nie no ansa na wahunu sɛ sɛbe ɛwɔ sɛ wodi obuo anaa anidie ɛma no sɛne onipa na ɔtie biara no kasa ɛsɛ sɛ wo kasa kyerɛ ɔhene ni na ɛyɛ buo no saa nso na wohyia deɛ ɔnam kwankyɛn na kasa saa kasa ne kyerɛ no nti deɛ mɛtumi aka no yɛda ase bebree mizo ɛne miza no gu so ada 5G no ɛyɛ anone a yɛbɛka sɛ energy drink yi bia na yɛdie no ɛda soronko kakra energy drink ni bi wa ɔnom a na ayɛ ɔkyenkyene atwintwan sɛ wo ɛnapa bɛka w'ani agu so w'ani ne teme nwe te sɛ obi a wawu a yɛnka n'ani agu soɔ no yɛdie yɛnyɛ kyenkyene atwintwan no bia wobɛnom wobɛnya w'ahoɔden no kama wode bɛyɛ w'adwuma na deɛ ɛboa koraa kɛse ne sɛ ginseng no ɛwɔ mu no nti ɛma tadua na yɛ dendenden te sɛ baa hwɛ da bia meka school fees pɛ saa terms yi adeɛ bie no a ne tirim yɛ ne dɛ ɛte sɛ bɛɛma tadua mu ago wosi wo pagya no wagye ne ho agu fam wosi wo pagya no na wagye ne ho agu fam na de ɛma nso yɛmpɛ ɛne ante boa me ɛdura anadwo ante somi mu kakrai ante boa me kakrai na enum sɛ diabetes ɛdura me num nti ɛa na ya ho ɔde akɔfam papa sɛ wonum diabetes ɛduro no ho ɔde akɔfam abɛgye ginseng miza ibi nanom na wotadua no mu nyɛ den na wode wantimi kura wode nka wo wan de ɛma ne mmɔ na kwae sɛ wode ani nyina aduane a wodi ku wanum aduane a wodi ku wanum ɛdura nwum na adua si usim ɛna ate akɔnwam na wo mɔbrɛ bia saa de a ɛha dwen ɛno ti ɛne yɛde miza 5G energy drink no aba no sɛ bɔmmɔden na gye bi nom na ɛmmoa wo wowie a mizo ɛno so ɛyɛ ano ne a ɛmu odu wonom a kyɛ sɛ wommenye ankasa mɛka sɛ ɛyɛ aduane ankasa yɛ nneɛma a yɛbobɔ so yi nyinaa yɛ non-alcoholic broni ka ne saa de ana kyerɛ sɛ nya de a wonom a woboro ɛtu ɔsɔfoɔ tumi nom bi sɔfo maame tumi nom bi obi a pope nom roman father nom imam ile wɔnom bi obi a ti bɔmmɔden sɛ wobɛba sompa fi kɛseɛ mu na waba bɛgye bi mu a mutu akɔtɔn ne mu a motɔn ne baako ɛno ane sɛ wɔbɛfra homa no kwafoɔ no 0246 270 221 0246 270 221 na wagye wo miza ɛne wo mizo na entumi emwo 0551 931 931 0551 932 9 hello Salama to sele. Dan kamberim da kambama. Sofo mama. Yajo. Le paso mama ajo. Ya diena. Ya mi so awako. Amino. Na me trawa papa. Me afuto odi amaye mi me. Ya mi sra. Amino. Na ya me so me ka ho ne pe. Ye nuanu ma no. Me de me no mu hira bia me tu omofu. Sabe obi wo ho a be ma be se ne pa. So ya tenten. So ya so no obi na tem no ye se. Eti me anu ma fa se wunnim de da acho da wale. Nti obi o de be ko ndi afa bu ni sabe won pa. Eni di na se. Sompa 93.1. Nti wo ko dia wo dia man de me so me de ka. Me da se pa. Na be si wo no aso. Me da se. I'm sure. Yo. Hello. Hello. Me do foodin baby free. Yo, that's my uncle.
any car effective. I'm trying to buy either interview. That is especially in our sector. So, on the earlier and how much the money amount is the addition of because I can't. Maybe actually. Yeah. Yo, Mate. Sompa 3.1. Hello. Hello. You don't food in baby are free. What's the video? What's the free job? Yanko. Oh my God, it's so. Amino. Radio sound pop. Now, maybe I'm a cat of some party and come on, ma. Can you go on one dorsal? If I'm a pa, or numerous. Now, I saw what kind of really can be. The name there say a draw a buying the back hospital, say, and find your mouth prison. They say the moon at the Monday, I believe. Yo. Because the mattress, a few piano said. Obu ọhọ ayé nfiri wia n'ewu na dọkịta ẹnu masịrị m n'ese ya obu ọhọ a edese eduru n'ewọ no na ne mogya na n'ese debe ya mogya atọ ne bi nkuruwa n'akoma mu edebe ya wunwu eti mama ẹmi esira mu ẹmi nwanwa sẹ dọkịta panyin ti bi kasa asị mu wei sẹ obu ọhọ ayé nfa eduru ne ma no onye nfiri ni wia obu ọsẹ klọt n'akụkọ n'akoma n'ewu etu obu ọsọ ẹdẹ wọ na ne mogya ne nyinaa na n'ese debe ya. Muja de biti nkwese na kumeli. Ama, odi Sam. Yo, edasi. Hello. Ma me mpacha so jenka wie yo. Enka nso katachi e udi de sei. Me de angasa de dodo da no gas ovi no mo de aso. Hey, ke adu afa enko. Ai me cheme ga fo nyina. Yo. Ai de ye be sia de pa no de ntete ho ya mo de abedi ano de. Na kakra be kare se da obo nyuma ko be de bo back. No kre ya na duru ha ya na se de almost ya na e bi ha ju ne. Na so me de nso me ru general se for the presenter se for general body. No kre e bi mo se de u be hia bi be ye no. Meti. Ya so fu se me ya se me yeah, you didn't about channel. It doesn't get to all. There are no lecture be already friendly. Yeah, near about on channel because you didn't know. But now what here? And yeah, a minimum from the minimum was through too much. Well, dear, I do a damn idea, but the foot to us back. I'm for the name from Conquering. Bame, one project, so I. Yada se pa ke edu anopa mam se wa ya no ma hie mobo o ma hie soli free pro ayi so say ye be kan news no asan ba obetime receive course be ye 30 na wo wie no okotra na office a edom asa be go reception and se bra na ne na cancel obenya botre nso atie wo bi ya che se ya djuma enso obi wo ho a me presenter bi Ghana he ya onya sister bi ka chem se okọ ne ho wom se receptionist for ne ka che ne se oni ni appointment ntia ma ne hu no a che se ye normal presenter o ti de ka edu ka na no kore. Hello mama udin baby akase free e frame nyako you obenya akwa bro ma yenkwe me ka se free apart ma de wo kan bi me ma me ni wo me ma me free atim da manso wa hu no ye kuro watch mine ai ma so ho ye de me wo ye da masini program a wo ye mi ti o pa dase na de wo kan ni papa ahwe mi o enso mama ayem ye ni obu e de mankrofo nti le kwatna obi be ma me bia na me ne ti won kan ma no e cho ba o no ma me ni be wie GSS na me me wie GSS and so we find papa me ba se de me si bu no si ti table so na me de si na me so fra buche na ba ho be di she be o be ye ni dan ma afi do bisa ma me se o mu sa se na wie school na ma me so na wie school na papa si oni score de to am so e wa no se me to also ma that time ya grade 12 o na papa so oni score din de ko papa na de me course we go school of business because school was she o tia mi school fees sa hwe me a ko si se mi school de papa ntia wa na me pa che o wan ka so de be wom
Oh, there be papa can you Any Nami Stranger, and they are called her what he be womb. and so ma wouldn't say me ya me kwa be school kan number ya free ni pa no de Yamin the Yinima Babo and them Lanty and Cobby woman. Papa and then kwala do mu wa de na do kwala yo mko di na TV so ya o mo di papa me person me mama e kwanya menya me person me ka tell your maba wa na ba say Bible say e cha so ni ka wupre kope yo who say who depend mu bi atam a e bia who depend enim dia bi who depend position bi especially politicians na o mu ti ndi obi atam o mu ti ta so ka fa no nye me bisa wo senti se wo nya ne ma ni firi mu wasati so ha wo apunta be na wo ko wo yo yen ne ka de wo kakra na yen nyam tani ko ten yen mre ye wate yen nyam mpega ye ha me da se pa wakasa. Hello. Good evening, me do afudin baby akasa free. Me paucho me want to say me hoye. I nice message pa na mo dia ba mo ya for no. Bible say the Lord is good. Friend is right because of yo. Yo, salamu alaikum. Sometimes I use Bible. With the Bible, I can hear you. Because some of the Bible, they didn't walk on yes, a media. I'm on the white television. Yo. But I said, no, well, week we share lady do outside Mountain of the Diameter. Michelle or whom in also brand is also in an amino from Mokakra, and I'm seeing an hour pentama covered in a phone because of the assembly of Malo. Okay, you will find the women in Pachina Pinky. You mean the poor, so any poor, so some so doing. And a Maya Butraman. I buy a drink combo, and also I'm patrol making my number, and I'm looking for my number. 2 days time of friend and I just very nice. The person me know we do na boso me na me talk. And I'm okay. Pray for it's okay, no problem. But if you are wanting my show, me meaning if you want to me if you are pray for me to me na me ko see what you want to do here. And they are my eba ku nyanku eba ku fie so won that the way tina asem fie ya tima ko also on adwemboni na me dine ma no adenti na officer of boy me na me na ya kire me se o hia me na on boy me na maka kire se yo officer of boy me anokure ba ko pe this me hu be bi o wote ana hu be bi me se ansa na makoya adwuma mo sa fie asem fie na tima kwa ko ka asem no yo also enye adwuma no kurenti a ono kro on peme but or person confirm you did na or give me number yo ene nyame ayo wado where you afrim nyame abo pass where you afrim allergy na enkomo no ye beto aso de foforo ate history pa na ode ma me no hello yajo yeah Diane Don King come out of the shop extra by dinner house. Mehu. That is Yanko on to the water so shall be. Amen. Then the foot can Japan on Masada Plain. Every time I look at my cousin, but the people are one year and son will know. So I say, the guy can kill the Anna for this training. Open your Buno, who want to like Buno. I can tell you see a form of the day we are not now. If the room was a break, I'm one of the people who it's not there. Who would be able to? I'm already down in China at the floor when we are here. And don't travel. If the people do not use, I'm not the next guy. I'm only a guy about a couple of hours. No question. As soon as I say, who are we? I don't know. Mr. Who is supposed to? No more than that. That's how I see who will not. And then if you are going to play, yeah, I'm not done with you. That's all, yeah, but yeah, that's it. Yo, hello. Hello. Hi. Good evening, baby. I can say free me for. Did it, but dear.
kasa free bantam. Your brother do uncle. As my sister said earlier, to be frank, and for in every discipline, they are better than Africans. I'm so happy. Say brofono. Ti asem no ko say brofono better than us. Oh, sani man. In the oima and I was why I can teach children, three children. I would say here, especially a camera. A penny on my son and time. Wouldn't be and often it is our with the car time. Then maybe I'm covered well over the Shem Pan and I will come up Shema that's in the Mabby TT. Sompa 3.1. My TT really been it. Said, home, you know, go show us. That's what we say here. You could have to meet with a man, Mrs. Debbie, crying up when my dear son, our dear. And what? No, my character. In fact, I'm playing next to me and I'm for bush. I said, don't say to my own, and yes, and too. As you could actually the crowd ready to say, meeting in and woman, ever in and what we play. What 8 as a maybe you not. But who couldn't watch it? So the informed the farm and whenever the crew on over the town, I said, we know for the age, I don't know what as a someone on the year, I don't know. Madame, the men, at that special houses are crying, Kumasi, and yet the idea, man, so what we part. Upon whom I think hardworking man, those days small enough for a sick cuckoo, or shelling the muscle, maybe already woman, man, and none of our fellow, the idea of his head on the crowd, and they cannot see the more woman. If you money, the Ukraine opportunity on is unconditional. But an African city can condition in a yo, that's it. That's a brain to that's a baby. You're for friend you chat to one of him. I see a cassie di course next year. Yan to I do medino. So now, my gum, hair careful. One more, I saw one be papa. One man a boom fe ede emame anti mage ene nkora na fe brakwaju Korea ono so ewo magazine mu ene ono so wo ono so abiem say ya kwaju Korea international man me landlord no ono so abiem a omu ATP apostle enkomo aye bedie san komo ye dipen abortion na diama ye ni abra ye ka ho asem na ye data na wohwe Ghana nyina fimuni nyina nyinsen ya ye tuguo de doctor ahyeda aka se we die bia ade binti se ye manyinsen ni gina ho a obewu na ye yidi age maame ne nkwa no te se a topic ya na make obi afa nyinsen na ankoto a wodiem na akofa dro benum no sa de ne delay upe obewu sesia enu gina ho na de friend say quack ya sheda enam kwa abone so etuguo ti se de tumuru kukute kroba wo tua odi nnua ewura nkrofoma awudie mu tu anyinsen no bebre nene yenko medical lie ho ye ba moral na behwe sunsanso ene wo hawa de beba ene nchinwa hyew sanse mema bi kura susu omo de wo nkam de bia ne esuma guma no so eti midi free so ya kase obi akotu nyinsa gu ane sen yo medase awrade nhyira onu watiefo nyina ewo sa topic we ya pese ne ya ka ho asem ya ka nyinsa yi gu a ene se obemma ne wo ba aya adwenkoro se ye bedi agoro a awalefo di mpamugoro na akodu baabi no na nyinsen efiri mu aba na ya adwen se bia me ko school e bia me so me maame na hwe me nye ready but anigye ne de me pe ndi se me maame hu se me ne wafafura e be fanse bibraba bimpa no e bishop ba bimpa no e sof maame kasi bi ba ndi esanse nti hu ni suru nti ye yanyintumu ada se doctor na eyie ana se ono ade nkradodua ne ma bi kwan befa so a nyinsan ne beba no eno ye frɛ ne se nyinsan yutugu so wo ka Genesis chapter 9 verse 1 awrade hyira Noah ne ne mma na ka kire won se munwo na monnore na monhyɛ asase ne so ma nti Nyankopɔn botae ne se si edi mpam agora ade afiri mu ba titiru eye ba nti se menye ready a se ebaba metumi ade a ene hu hia se mekɔ ba
ɛsɛ me nyini na emom sɛ mepɛ mu anigyeɛ na nyinsɛ firi mu ba ɛne ɛwɔ sɛ mesi me bu na megyeɛ na wo sɛ yɛkɔto gu a ɛne yɛfɛ no sɛ abortion ɛyɛ nyame akyi wadeɛ because according to Genesis chapter 9 verse number 1 2 3 4 5 6 no woba 19 na wɔse ɛyɛ onyankopɔn twa di ampɔn n'akyi wadeɛ na deɛ ohwie nipa mogya aguo no wote sɛ wɔn so bɛfa nipa so afiri asase yi so sɛ ne nyɛ abortion ko ho asɛm na ɔka mogya hwie guo deɛ ba no ne yɛ ka ho asɛm yi ɛtoae no so sɛ wɔsɛ monwo na monɔre na se na ɔbɛka sɛ deɛ ɔtu nipa mogya aguo no wɔnam nipa so bɛfiri asase yi so ti saa da sɛ medi awu o mede sika kum nipa o nyinsɛ na meyi tugu yi o ɛyɛ awudie the same thing mahwie nipa mogya agu nti me so kɔ soro bafoma mahwe yi a nome ɛda me so deɛ ka nyinsɛ yi gu a saa ne teɛ mam sɛ wa woyɛ baatan asɛm bi si akɔla bi na wɔ ss2 ɛwɔ school bi ɛwɔ Af Kenya asɛm mfa school ni din tudwa na akɔla no nyinsɛn obɛduru fie no na ɔka kyerɛ ne maame sɛ ma asɛm sei na aba kɔla no nkunya akokuduro bɔ ne maame ne sɛ da wɔnte aseɛ na abiade yɛ ne tan koraa ne bɛrima korɔ no a wɔso wɔ ne ne nyem no memehwɛ me usukuu mu no fitani na wo no wakɔ akɔfa no maamefoɔ bi adwen ti wɔmpene na wɔde akɔraa no kɔɔɛ na yɛhyɛ akɔraa no duru sɛdeɛ meka sɛ turumu no kuku dwumadi a wɔdie no yɛhyɛ akɔraa no duru no ɛna yɛnsom na tim na akɔraa no wuyɛ maame ne nama no wɔkasa maayɛ dɛn na wodi m'akyi firi m'akyi kɔ maayɛ dɛn na wodi m'akyi firi m'akyi kɔ na akɔraa no ɛsane maame akɔraa no hante maame na maame no kɔsɛn ne ho ahoma wɔ ne bankye fum maame no nso awu maame sɛ wa ɛdeɛ na ɛbɛba sɛ ɔbaatan adeɛ akɔraa no kɔyɛɛ ne yɛnka sɛ wayɛ ade pa wakɔtwe mpra no wakɔbɔ adwaman wanhwɛ ne ho yie ɛna nyinsɛn aba ɔbaatan bɛsɔ ne ba nsa sɛ meekɔ akoto anyinsɛn na deɛ yɛ a wɔde gyina so titiriw sa bɛrima no a wo ne nanyam no koraa mempɛ ɛdeɛ nti na ma abaatan bi yɛ saa maame ɔhene ni asɛm a ne yɛka ɛm sɛ ɛne nkora nketewa yi teenage pregnancy ne nyinaa ɛm sɛ wɔn yɛ abusuafoɔ na kakra mɛtumi aka afa deɛ woka yɛn ho ne sɛ midi kan ka sɛ yɛ aha na yɛkura yɛn teteɛ no ɛne yɛn kyerɛkyerɛ wɔ fam papa sɛ wohwɛ yɛ televisions so yɛ radio stations yɛasɔre baabi a nipa epuko nyinaa no yɛn teteɛ a yɛde ma nkwadaa no ɛhyɛ da sa asɛ yɛn to me no me hu sɛ asɛ yɛn mpanimfoɔ no ɛyɛ akɔ biribi sɛ yɛa ne duru baabi a ne yɛyɛ selfish kakra interest yɛdwen yɛyɛ ho sɛ interest ne wɔ yɛn mpanimfoɔ no so sen nkwadaa no ɛfiri sɛ nkwadaa ne nteteyɛ no ne akyerɛkyerɛ no ka akyiri enti ama nkwadaa ne bebree no ade sɛbesɛbe ɔmo nimdeɛ wɔn ahoɔden ɔmo nam fufuo ne nyansa nketenkete ɛna ɔmo gye firi wɔn hɔ ɛnoa na ɔmo ɛde ɛnenam mu eti bebree yɛ victims aida sɛ ɔkɔkɔ akɔnyem na wɔbɛ fie sɛnea na wɔka yɛn ne sɛ efie hwɛ nipa a ɔne ne nyem yɛ no na nya akɔnɔ a akɔnɔ deɛ a yɛn kasa kɔtu daabi ɛndi abɔso emu ɛden obi kun bi na osika no na kɔda ne maame bɛka na hɛdɛ mama na maame bi a wɔno nso abɔ ne bra ya geji fie wa hu sɛ bibi ɛkɔ so ne baba yɛ ma baako pɛ ɛno deɛ abortion mem na mmom majority no na yɛ victims a wɔn mo no nkɔfo mo kɔfa wɔn mo sɛbesɛbe ya na asɛ ɔmo wɔ fam ɛwɔ fam enti na ya na duru baabi a baatan fo no yere nkwala no sɛ ɛwɔ sɛ abɔte anaasɛ ɔno abɛpɛ nyansakwan ɛkwan bi a ɔbɛfa so ama nyinsɛn no yɛyi ato agu ne nyinaa ka deɛ na meka sɛ nkwadaa no moma yɛmfa yɛadwene nkɔ nkwadaa ne so kakra ɛnɛ wokɔ nsɔle kora yɛn mpanyimfoɔ yɛ na concentration ne gyina yɛ so yɛyi nkora yi akɔhyɛ Sunday school kokwa bi ɛnso so sɛ woba radio station televisions a
wobɛte se yɛ company nsɛm ɛna anom aduro wɔ yi a ɛbɛma wɔyɛ sɛ social media ɛna woyɛ sɛ yi a social media no and focus no yɛka yɛnim time a yɛka saa nsɛm wɔ yi ɛyɛ me nwanwa sɛ yɛkura yi mu yɛnim time a yɛka nsɛm a mam sɛ wa ɛno deɛ yɛka yɛnka ɔmo nim they know agɔnne nkwala bie ni hɔ enti ɛbra so mi de mu sɛ ɛbra so sɛ yɛwayɛ animu ne yɛka kyerɛ wɔm ɛmfa wo ne time korɔ sansa akwala korɔ no wode ayi ni 10 o'clock wɔbɛtene ntoma mu tokuro na wahade korɔ ɛkɔ so wɔ mpa no so wɔnae but ɔhene ni wɔn sɛ to wohwɛ aborɔfo yi mu a yɛhyehyɛ time a yɛka saa nsɛm wɔ yi na ɔmo deɛ na deɛ sɛ yɛnya aborɔfo yɛma yɛnya aborɔfo ewia kora ne yɛka nsɛm akɛseɛ ebi wɔ hɔ kora yɛ ana mekora metie as a parent ana mefɛre yɛsɛ yɛkyerɛ wɔm mam sɛ wɔn deɛ yɛsɛ yɛkyerɛ nkora yɛwɔ na yɛka deɛ yɛkyerɛ no wɔn kɔ adɔ no ɔmo nim kyɛ wo ei akwara style onim wunim ei sɛ apostle bɛɛma yɛ abortion bɛɛma yɛ abortion kwa bɛɛ so Genesis chapter 38 no verse number 6 7 8 no ɔse ayi tema ɔbaa bi ne yɛfɛ ne tema ɛna yɛfrɛ owura bi Yuda ɛna ɔwale yere maa ne ba na ba kan air na ayɛ bɔne tie Awurade nti ma Awurade kum no ɛna tema ayi ɔna ka kyerɛ ne ba sɛ bɛfa onua yere yi na fa ne kunafoɔ ne ne nna na wo ba hyɛ onua n'akyi sɛ de bɛyɛ a ne din bɛka asase yi so wɔse wɔkɔ no ho na so wɔne ne hyia na ensuo no fefiri mu abɛn watu asɔre afiri nso atu agu ɛne asɔfo nyina mo bɛdi fo titro no se because mo so tu fo nti Awurade kum no ɔte ase enti sɛ wo no ɔba hyia na wo ho ba na wo tu pigu na wo tugu sɛ ɔde gu ba hyitim sɛ ɔde gu hankim MCR mo nya di na mo tie nkɔma no ayɛdie no sɛ ɔde gu condom mu sɛ wo hwi agu ne nyinaa yɛ abortion kɔkɔnkɔ ntiba na dane sɛ bɛɛma ne wɔ bɛ ahyia na ne ho ba no watu agu ɛsɛ ne asɔfoɔ nyina mbɛdi fo mo nso mo tugu ɔnya asɔfoɔ nyina mo nyinaa bɛɛma pia bebree dabi obu a wonim twerɛ no etu ɔno ɔbɛpia gu ɔde bɛgum no ama ne yena kɔ family planning dabi ɔde gum sɛ nyame se yɛnwo ne yɛnnɔre wote ase nti ɔwo eti saa bɛɛma no Bible no tugu yɛ no nyame kum no What ya ena ye nam Yesu Kristo nti wonkuyɛ but ɛdayatam wom nti de ɔde condom ba adwaman baakofo betumi asu condom bɛɛ 6 na ɛso no so nkran no nkran mensia no ɔto agu no wɔkyekyere twam no ɔto atwene kyekyere tam no ɔto atwene kyekyere tam no ɔto atwene ni nyina nkran anadwo no ɔkom nipa nan because konkonti ba da ne aponkyerɛni ti yɛkyere konkonti ba ne tujama aponkyerɛni wɔ ne bi nti nyi ɛno ɛna kɔda ne nyinsia mogya bam ne nompe bam nti mama de ɔmo so yɛ no ɛyɛ abortion ya ɛna mafa afuru na me hyɛ nkradodua ɛno so yɛ abortion o bɛka sɛ me hyɛ dan kɔda doctor ɛma doctor fa ade nwurawura masen twitwae wo kan Isaiah chapter 66:8 no wo se ɛkyem kam te sɛ ɔfoɔ de me nkan saa asɛm no wani no behu me ho kan ne nhwɛ bia na obi bɛka se yɛboa Isaiah chapter me phone we Isaiah 66 because serious papa bushafo asɛm a yɛka ne saa no a asɛ yɛde yɛ no abatan ne titiru abatan no etitiru a yɛso yɛ mansa se ya ne yɛtwe wɔn se ya na yɛde wɔn ɛsen ehu papa but etore bi nso ɔhwɛ sɛ de akola no watiti ne bɔ wirem awe ne school Isaiah 66 6 to 8 Isaiah 66 6 to 8 okay abusuafo yɛhwɛ asɛm bi wɔ Isaiah 66 6 to 8 na yɛde akɔ yɛde asi yɛasɛm no so gyina yɛ muntie o ɛno a muntie o ɛne bi firi kuro no mu ɛne bi firi asɔre fie Awurade a wotua atamfo no yɛyɛ so ka no ne ɛno a onya nkyemee no na wawo awo yɛ nya nka no na wawo aberema hwan na wate ye bi pen hwan na wahunu ye bi da wɔkyem wɔ asase
wɔkyem wɔ asase dɛkoro good anaasɛ wɔwo ɔman prɛko bedas firi sɛ awɔ ka yɛmfɛsi wɔ a ai na kai Isaiah 21 no Isaiah 21 3 we wɔ se hwan na ahunu bi pɛn hwan na ati bi pɛn sɛ obi tumi nyinsɛn nyame nkyekyɛ wɔde ma yɛ sɛ abosome nkron we de otumi nyinsɛn abosome mmiɛnsa no wawo akɔdaa no ɛnan no wawo nyɛ sɛ enum nyinsɛn no ɛnyɛ ready na yɛkyem wo da koro anaa obi kura tumi wo akɔra na nkɔyɛ bɛrima wotumi so wadane nipa awie na ɔtwa ne nkwa Isaiah 21 ai tere no Isaiah 21:3 yɛhwɛ deɛ ɛhɔ so ka yɛ na yɛmfa ɛnhyɛ yɛ asɛm no mu den enti masene mu ka me dweedwee ɛkyem kaa me sɛ wɔwofoɔ kyem yɛ a ɛyɛ me nti mente asɛm na me ho yera me nti menhunu adeɛ makoma ka piripiri ehu ama ma yɛ titiritiri ama anwumere han a mehwehwɛ no adane me ahopopoɔ bedase ei obi yɛ ka sɛ obi ahyɛ nkradodua ka no dwee wɔhyɛ dɛm na wabra awon ka no ɛso pins no tente sɛ ɔfoɔ deɛ wɔsɛ kyem akam sɛ ɔfoɔ deɛ wɔkyem sɛ adeɛ no bɛpie ama no ho adwo no na koma bɔ no paripari nti hɛn awia kora na ayɛ no sɛ adeɛ asa na koma bɔ no paripari ade na wohyɛ wo ho yaw ade na wokum nipa ade na woankasa so wokum sɛ wonyɛ ready a ɛnkɔ ho wontumi nka nkyɛn sɛ wɔayɛ ase deɛ ayɛ ready but badeɛ nyɛ ready a ɛne a wokɔ ho ayɛ dɛn gyae ɛna nyankopɔn kora bɔɔyɛ no yɛwɔ natural ayi wɔ hɔ a bɛtumi afa so a ɔbaa no nyinsɛn de bɛbɔ ho ban yeah because obiara nim sɛ mefiri mafikyire mu a yɛwɔ time a ka sɛ ɛnɛ yɛ free sɛ deɛ wobɛnyinsɛn obiara nim ɛno nyɛ abɔɔsen na ɔyɛ wɔde deɛ wankɔdi ara na hɔ no deɛ wagya to wankɔdi wɔto ne ho asi ama mpaebɔ wasare watumi ho asi mpaebɔ no san ba no so ɔtie apostle nimdeɛ no nyansa nyame na de ma ayɛ o ayɛkyerɛ mu wɔ ha pa tie ɔyere no ɔhu sɛ saa tam sɛ ne danger ukɔ ne ho ɔbɛnya yes ɔpɛ kwa wonyɛ ready sɛ de bɛyɛ nya bɔne nti awurade nti fa bɔ mpaeɛ na no ntwam ɛtwam a wawo dea na ma ɔfɔ so kɔ nko a na sɛ nyinsɛ no kɔtɔ mu a ɛne ɛma ne wo ɛnka sɛ meba nyini yɛbɛsere me meba ketewa kɔ onya nante no masa anyem mekɔyi saa nnipa suro no ɛna de ɔhaw no ba yɛnsuro nnipa nkyɛ nyame anaa nti bebree nyinsi ɔmto go no yɛsuro nnipa suro ɛna wei wɔmfata me ba na me ba bɔ degree deɛ mema nkɔ watete kwani ba hiani ba wei saa nneɛma no ɛna de saa bɔɔhye ne ba na nyame bɛtwa nkurɔfoɔ mmaa daate apostle yɛhwɛ doctor sɛdeɛ mekaa yɛwɔ bi wɔ hɔ a yɛka sɛ biribi nti yɛnyi akɔdaa no a maame no bɛwu te sɛ topic pregnancy sei ɛno gyina ɛna yɛwɔ baako ɔno deɛ wasɔde anɔpa a ɔno deɛ ne deɛ ne sɛ wɔtu agu no agye ne sika agyegye ne sika ɔno so n'adwuma wakɔsua nti yɛbɛka sɛ doctor no ayɛ bɔne bɛda ase doctor adwuma nyankopɔn de maa no sɛ ɔsom nipa bɔ nipa nkwa ho ban nti nyame de ɛno adom no nti nyame nim sɛ ɛyɛ adwuma no wɔyɛ aboa ɔgye nipa no nkwa sɛ ɛnyɛ saa na mmom ɔse bia because of ahokyere bi nti na wɔyi a ɛno yɛ bɔne ma doctor no ba nyame nim deɛ mu no sɛ ɛbɛku no ɛna wɔsave no akra bi nsene kra bi deɛ ɔno te aseɛ ne deɛ afei na wɔbɛba no hɔ na wɔse yɛgye no nkwa because yɛnim sɛ saa adeɛ nsuo wɔ yi sɛ ɛwɔ adeɛm na nsuo no hwie ɛyina ne bɔ anaasɛe mo nti wɔ so wɔgye ɔbaa ne nkwa na wɔsa nyinsɛn foforɔ ɛno nyɛ bɔne na mmom sɛ mehyɛ da sɛ meyiagu aburokyifuro bi aba connection bi aba me maame bɛfa me ɔhu sɛ menyima bɛyɛ asɛ mebrɛ nti ɔnya 7 months 6 yi twetwene saa deɛ ne nyame kora bɛkum nti adɔktafoɔ bebree hu no ma ne paa wɔno nso no adwuma a wɔyɛ nti na adɔktafoɔ bebree wu ntɛm stroke ebi awie no wadane kɔwe nsani ya na bidie fire no nya akora bia na eyi no ebia na ɔbɛyɛ doctor ebia na nkɔ ɔbɛyɛ sɔfo ebia na ɔndo wɔnkɔ frɛ maame no tunufo no wɔnkɔ no fie na adwuma wɔno so wakɔ ho sukuu ɛmo obi mfa ne bɔne me saa because atemu da ho twɛ nipa garantia sɛ sɛ mensi de onipa bɛgo bɛtwa nti okuru kra de bae ɔde bɔne bɛsɛ wo kɔn no na wo so no sɛ nyame asɛm mpa abɔɔhye no ka sɛ awura me ntumi nyɛ because akora no wanyini bosumi num na wokɔi mengyɛ saa deɛ ndeɛ menyɛ mano fa no musuo nkɔ
Demo kasa sikenti meji atum na maye a charge no. Wo charge was metua. Na mpo hwenya me anim de. Niema fork ni niema wura ba sia ye ni nyina moja toro. Ayi ni nyina ho. Sinka akwara nko ba ye ba ma hwe. Na akoto atwene. Nyame beku ntem. Tina doctor for be wu ntem. Yale basabasa. Ensawe nsem bebre na ayiwo because wanya adwuma yi. Nyame mpe bone. Ti moja hwie godie. Nsenyi godie. Nyame dwa. Ti se wo man bi agitum. Say ye de uyi nsen a o man ni manya bone. Ye wo man bi wo ho so a ye nyitum. Se ye be ye sa de no ho a o man ni so aso de wo so. But that o man bi akra agi adwaman tum no so de be o man ni so. Adwaman nsem. Ye makwan mankora fifa ye ho abontene ye nkyekere won kyehye jantrantare freedom of speech freedom wo beard wo pe no nyame haw because Jeremiah chapter 3:9 say dwamama wa mu no wintiri odom ya asase no tinne ye Ghana asase menke hye we mo body so se ka men kunka ni body da na so kane bonke tudie ne body ti wo sana abre na eno esere na nsin gusudi ena wai because di ball nyina ajira what you say adwaman na maya ne mrantie na eba no say akura de ye chance and yesu adwamamo ye nyini but nan kura na eba no 14 years mami ni da nachi abaya wo 13 years wo fa bi da ni nufu atie eden ne frase obo kwa ne mami kura nim sa akura na ya abortion da so no wa ye ba impress na nufu ni teba kura wa nya 14 years nufu guba wa yegu oh enti eye saa de no na ama eka wo man no emo man kwa hweye hiam wan hwi ade nyina ba hye aban aso ne free suban bone because nyame ne bone ntena mam say wa abortion ya ye ka ho asem ene obi minim lady bi okofa akola se one ne betena no de akora na kose yenye ne family planning na muzan se adana obi di ne babra o se ne one ne ntrana o se ya na we ya ogire o se ye den ya be ma ne be kwa akoda eti me de me mpe wo ha obia na wono achena be wi ase na o se menyam ti me de me koye ne family planning obi ba o de na brand so ne ntino no de akora na kono ma ya akora ne family planning so wo ye ba tan na obi ye de obi ba bra o se ne ntrana wo de akora no e fa sa akwan bi se ya de o ye wo kire na de papa de abakora no ban ya na se ke se won ne kasa mom fre dwamamo sen se de wo ye ni no ye ni me da wasi bebre mi di kan sembi na oni ma anya adwene wo kan se aha no enya aburuchiri e wo musade but ade bia Bible say nimdi ame man nimti omafom kwan enipa bia se oni ade bi hu it doesn't matter say ye kra ye mpanimfue se sie se minim bedwum kasa na de mbegina wo se menka bedwum asema maybe bi ameka sembi afom na emu de me ko bedwum no se maame mpanimfo na wa ha wo kasa misreho aya mampacho no so eni die kasem me at least bibi beto madwene ni ti me kasa kwa edru ba bi a mehwe se na mepeke me west kakra woman na sema wo kan to me no de minim kwan a ofa so a ana adwene ba ni tirima oso ko ba kra ne ho ban se be ya akra ne ba bi akra ne do eden a obi ne beda to me no de enye bone so ye okoyesa yes because me were at the age of 16 yes we no me second born me were at the age of 17 ti me man omo ye me ti se me ankasa omo ne me omo ye pe yes enti asema ye ti a ye kan me nim ne me ama fam nye so obi na afam na me ka enna de me nim ne se unse do ho ano ye was sex education aha ye ni ebi wa ha donwa bronu bia te se nke bia eso ame hai onwasi baabi te se community center enna ye di sa nimdiefo ne gu ama nkwala no ye free tintin no ye ko ekogi nimdie efa kwan a oni be ma beda ni kwan time say ni kwan sa oni be ma da time say ni kwan sa we say o boyfriend ubetimi ne di agro from some free 13 ni kwa enso ni kwan say ode ne ho kan no omutie him say Germany minyimon me call hospital abortion ni ho want me nkoya abortion abortion ni ho
to one yema wo ko hospital na akokan na ni afrefre course that time those days ni afrefre course na che ya pet baby sex education ho ne de wakɔhye ni akyerɛkyerɛ implications what abortion ne de ebetime si ho ebi a ye ukoye kra na untimi ngo because possibility ni say ne nkofo dwane free Germany ko Holland ne Belgium koye saa ne ma no na ye high enti omo be educate wo ya ebeduru maybe untimi ngo enam se wo so enti wo neme wo system no emre enti ye de ensa kokan betimi aye wo se enti ehun ni kra be kire wo se eni kwan se wo travel to another country na ukoye saa de enti ye kyerɛkyerɛ wo niema bi aha no enkyerɛkyerɛ bi ani awo yesi ya fa ne se nkola ni nim na wonim kra enti se ya kye watena ho oba time am se we yesa wo be kyerɛkyerɛ wo ba no saa de ye papa ba on se ya ha no maami no kra be ka se bi a me fere me ba no me nim ohini ni ye fere bebrebe no ɛna wodi kankan ye no so o ka se wo fere kra akɔ ya aba enti ene se wani bewu odom mu de ene wani wu ohini ni nko anim a so de ahye ho ti so oba no kwa fa anim guase e de abre the whole family no adenti na ene wu nko awo ne no no e wu kyerɛkyerɛ no enti media madwe ne se momma ye nkyerɛkyerɛ nkwala no so mu nim kura na enti se ya ene se ye ka ye school ni ade se Yesu wo ho wo bia nim se nyame wo soro wo bia nim se nyame ba ne Yesu edi enti ne yakɔ asɔre dem ene ne hia se yakɔ because ye nyina ye nim dia nanso still yakɔ wa ye se yakotie dia ame asɛm nie enti me emfa ne se ye ma no wo mu nim sex ne sen yen wo mu nim de wo share the book of Ecclesiastes from one ne kona wo se bibia ni asase we so ebi ma adawu ene ma yen enkwala no wo mu free sa afa no mo ye no ye nana no o ma ye wo ma je sa ne ma de data enunti enkola ne hia nkyerɛkyerɛ sɛ wo se ade omu fam ɛkyerɛ wo mu se sei nete enne wo ka kyerɛ nkola yi bi sɛ wo ho efe kekekora na ne ho nyina apacha no wakoda ho wo tususu no oda ho apacha nanso so obatan wo betima kye wo ba kyerɛ ne sɛ ye ka sansɛm na ɛno nkyerɛ sɛ koda ho na wa can't you see you are beautiful min twa no na no ne mu interview bi na abrewa wanya 85 na boy bi busa ne se wo ma breso no mu ye doggy abrewa ne se hwe ye no ye tam mi kun kwasi hwa no ekroko krache na sa abre no ba fie awia wasi akuya be sompa no no ma mi kunturo na me sompa mu a sa da no sika owia wo de ma me na me se hwe etetu wo ibo doggy. Yes, dog in the bar in face. When you at two, you imagine. Was one of your crowd, man, some pem. Was where he mamma or Sijay drew while you raise a cow, the mamma. Hey, woman, I ready one my. No face you war, I was so everyone with him. To me, say a brass will say, Mammy, a better and crano. Wow, pano, chinitana say. Naturally, say, Wainy. We are a bit to me na mame wakoya de no yin sen na ba e de na ba tan ne sese we said the oka say wo nyim na wo 16 wo we be ye wo dan me de wo say be na ya abruchire de ye me anam kase wo de ya obi a ha wo say obi a ha wani na bewu ene de shame ni de ene wo fa ho ni because unam ho a me wo ikra unam abonti na push chair don't know bi aba oh hello akwala wo nesi akwala can Dutch obagan say eine kleine Mädchen der auch eine kleine Mädchen so habe as ein Kind na ches akwala wo so hwa akwala wo no so hwa akwala wa na no abrofo so na etro de eno afa no ho ben abrofo ne tro no Jesus obwa Jesus ni nyina no Jesus ni so ase chese oh sweet in so obwa oni rough because we age no ono no sa age onim say wo so oti school dem wahu ana say ye kyerɛkyerɛ obibi ukosua nsa na adwuma bi kra wo de de adane batete enti me de mi woni say ha adwin bebre na nso so eba beta say wo be kwa kotu agu no enwo because me se me to me de egu ya make me aka say second one okra after 13 years ansana
misanyim. After 13 years old. Listen, my last one no watching kete 13 good years. 13 years. 13 years. Nti imagine ka from that time na ebesi no na chesen ka na me take it nti enkwala no say yakonyem ne ye chi wo mo de wo makose enkoye wo abortion ne de about time for misre mo munyai because ye deadly either say ni wumbu no be say anaso say ewuo kura say de na wo kan maami ya ne bewu eyi okochi ne be iko ye ya afi akola iko wu ya no tata maami chese bibia betimi esi enti misre mo me de me kan ne say education ni so yempani mfonso mo hwe man so abuochie mu nyina makotena ho munim sex education wo so a ekoso brono bia first ne wo munye sex education yo na nkwala no wo munim say ye edie no wo ho mummie nimu na mon kan kire nkwala no se wo kodi a wo panyem na wo monte ase ma munye so wo mususa so wo mudi wo dada abosoro yenti asem we wo ye sofu nti na me de sa akosa ebre wo sofu bi ne yire mam se wo mo baba wa ye ba ko pe e na kola no konyinsen na papa no nya we but sofu ma me ni edi ehu e no se anim guase se die ontimi enti wo yire ne ba no e no ono a de akora no koi e na tim na akora no wi sofu ma me no ani ni ku no o ma nya ba biem apostle maame ni fi say wo born ni kuni ministry ne ho ban say ye beka say sofo na wo ba wantimi antete wo ba yie en wa akwa akofa nyinsen aba ebetumi de wo ha kora ba sori no ba sa wo sofo no wutumi nya nantuo bi enkohwiri nyina popiti mu nkonko kadwamamba ho asem sanse no bible aka say opani kura wontu ofihwesufo ha won wontumi entutu ne fie yie no even aso opani mpo won sem fata say odida paso me bo a eti wono no dwen ho no maame no dwen saa dwen ne ma wokunu enu kutu akora ne nyinse na akora no kowuye saa de maame ye wo de abo asore no cause ono fi so de bo ministry no se saa besi na nwan no beba hwete de on se o kan Isaiah 3:11 o se o obone fonui na ebewie no musuo na ne ye so akatua na ne sa o de bema no se oba we osofo no wantumi antete akoda no watumi akofa abade because Proverbs chapter 22 says chira bofra no kwampa wonfa so oyina wanfiri hu ede na sofo no mate na no pa morning devotion quiet time obompa mu yesi wu chira kwanta apostle akola wo yakora boni de ede morning devotion wakodi abakora na wo ye morning devotion ye kanya sofo bi aba na asai be of course any papa bebre wo ho once obu wo ye sofo de ba hia mpaboa kwa wontoma no ase akwara no be nti kwa mfa no enye wadwen se akwara na so na dwebo obi timi ka se wonya 15 years 18 years waso wadwebo nti nketwa na mehwe wo no wagya akwara life man ene de sample munyin se ne ba but wo sua so ye nti o yin sika to no se de oyin tu no ma me ho no empaboa wo to because on ware wo to bia ma because wo ba no wo yire no wonya ware wase wo ya sa ne ma we ma no din se akwara ni pia bonti obi kwose ne pa oba akwara ba bo ama ne sampaboa ye to ma no ne de ye honam mo ne bi akwara no so feelings se me ba bi kika me na se me nyu ya ha anu bi na aba no feeling no ye wo tam feeling ne ba ye adwuma wonya nuru ho onka bi nhwe wo hene say ye the Bible na atete no nti Bible no wonim ade ye feeling obo akwa we obedwane wahu it depends say the city akwara na sofo boko concert sofo boko dance sofo boko wo huri wall what you say eno de wadi ka said that ko duane di kai echia wotene na wo bre untumi ntene bi ono wa yusu no ho ama da kokora bia nwura na hema wadi ase untumi na tene papa da ba bibia to wada obepia akọ but wonye bi da no a wo ya virgin ne papa titi ni yie no osuro kora eti de maami ye aboa awie ne bone ya awie ne bone sakura ne wuyo so se nyankopɔ bebisa no ya wa hu bi mu so nyam bebisa no on se saade no de nsunsu so bebre kanipa but ya na ya dwene nkɔ se wo ye obi a wo yi nyinse yi tugu a etimi di wunya bikura na akora ne taataaw bikura na se wa wode bikura ma wo ngu bi ma wo wiase bikura na wo ma nyamede ma wo ye mienu pɛ wo yi wo mu nyina school time agu afi se kɔba se okonya ku na se bia nya wo mu nyina ye wo dudu no bi wo ho a saa akwara ama bie ma no de akɔhye bayifo eso bia na nya bayifo ncheke bra no okɔ school no ya poma na mpoma
ne maame ne papa da no omu nyina hu so da no watempa hu se o mada otobo abonchance so din afi no wabie mpa no wahuri no okọ wahu so mpanifo se wudi nkosua no wudi nkokoma tibedu ba bi no na akofa so die abre wa akoda nti nyinsayi go de wan kasam wa ene nyame ompe apostle se metena ho se mekoyi tu anyinsen me nyima kotu anyinsen agu na meye family plan ya bo me ho ban de he na ye because family plan apostle wani nye ho bedase eba sane nyina o challenge nyankopon challenge ben yes ene say kire me challenge o challenge nyame ne say wo se monwo na monore na masen wonya ready ti so obetu agu de wako ene manyiwo emma dwaman to obi kwa family plan ya bo yes hey what chire nyame say onsua nyansa ewe he yes when you're ready so be you want to be feel answer and was say why you ready so feel dia and your body badge me mane makora na makoye boni ti me bo me ho pan jode ko se ono nyame na de ma wo se nyame se wo so se mengo ohene papa nyame se wo dole and wo so se o ko se wo tete a wo nim so obe wo mabobo so wonya aduane mu wo mu ni na nkwala ne hwem be ba sa no so kora ye boni ma nipa no se wo de akora be ba wiase na untimi hwe ne yeti me no maduro atitim eno so ma ye boni mo enti no se eduba e heavy obi enko bi muntum nso man paibo na satan fa mun hye mu mra ye so anyam tun so yiri da danger tun so na man pae ofiri mu a wa wo de ya opa no ba sa me ko ye family dem so ko family prayer wo kire nyankopon se wonu nyansa te no te no so nye yes on se family prayer na ye kan ohene maka enu na akum nipa bebre betima ka se me ma me die ko wiye bia tama ni kwa so otwa bra no family prayer doctor teacher ni asem krachi no person na wo mutete me ma ne bi no no ya pressing kitinkiti bi sa ekọ wi ase ne ye se onya cancer wona wodi edi wanyina duro wo fe no wo blidi oh enti se wo ade nyankopon aka no so be challenge nyame a nyame mfa ho nche wo na me a me ton aduro so na me ton enuro a no so obi be de be bo no ho ban se ma bi chemist na no so ma ibone open heavy akwa nya bi ti se bia obi apetes ba ya on sa da me kira asem we mu se nyame mra nte se Ghana highway ye se ye nton wi se me beto abenom ye chime ye oton ye no so ye che no na ne nyame mra te ye e che de obeto e che de oton ese mu nyina mo bo abone nti wo doctor na wo ton sa de pharmacy no ene me amekoto abenom ye nyina ye bone tie nyankopon Habakkuk chapter 2 o ka 15-16 no ba oh nti sade o mpesa wo no ebeto no enyam obi enye open heaven akwa nti na ma heaven ne ko no ye din no na se ka heaven obi am na apostle ye ni abire nya ye nkobi o se ye nko da bi ye beko se bi ne se obi nim ne ye kire family plan obi aye bi e de bo no ho bai ma nyina aye bi na se nye da bia na no ba hia wonyem ebi ko woni danger so nyame correct me ye wadom wonyem oh na ehu eyehu nti ye nsuo ni panche nyame obi se me banyini ye besere me obi se wanfa ba ma mani je ho wanfa oba mani je ho chese ensem bebre wadwene no enye nyame adwene so obi ni oba anyam na wa ma bai wa ni sika seje ne kotua ono so be ma no wa ma sika no ono so atu anyinsen o kan obi nyame awret se ayi abo e friend se kotipomponi o se de otobo abo no hunye ne hise de onyanche se wani wani gene no ono nti wona wo di sika ne ma no nti wo ka ho wa hye putu pase won koye e bia wan fa sika na ma na nkobe wo because woni sika bia o de koye sa ade no nti wo kwa wa yibone che de wo koyi wa yibone che de wo koyi nti nyinse yi go de wan hwe atemu da no obanum moja wa yi agu bebe yon wanwa because e ya ade a nyankopon pe nti na Proverbs chapter 16 kan say ade ansia na awrade tai na mu nso ye ne krachi wade ani e tranton ato tachirema en na ye tumiri kakobo ni ense hwe boje di bimgu ati ase e bia sa akra na akoyi bi kra no ye president o manyina wa wunyina bia no na ebe ya behel president o mnyina na president bi o ha no dwuma kra se odidu abebo na kunu oh se o man no nya no so mfa so kakra anko ya mame ya nkyere se anko amobi na so so o man bia no obe ye sofo obe ye teacher obe ye general papa bi se de wo ya mo ye ya wo no ma ha na mo ya mani agye ye yinu ku yanka be de ma nyansa mpatie o ma he odubu achiti we o serious ana ma me ama so ko yi ni gu ya enti sane tie enti no se ense hwe boje di bimgu wonu ni ba ko ni pa ne ye wo yi na to agu enti in fact enye ya de nyankopon na ni nye ho wo ya sa wan hwe ya
wo de obi ota yi gu pa no onyini so no ba abre wa to anse wone ne maame gina hwa baka se ne maame no wona wo ne maame otwam yes ne no funa tie gu se pa na roba no ne maame de akura gina so kakra pompe gina so che ne de meshia che wan ne ma mam se wa ensam no doso abortion papa pa se amam se wa obi benyem no no a betoto nuro anoma se no se ono a eyi even se self medication ono a ti se de wuka akola bi wo ho a bi ane namfofo kra na akeka bobo nuro bi dia ma na te no no so akobi no ono anase obekọ hospital se doctor bi ase na dia hin nke beboa ohini niema ye omo keka bom enkola no yisi ne de chese deadly ankasa bebre na ewu bebre nso na chese omo fire damages niema bebre na de me kan nyina ne se enne de ye nyina ye kan bebrebe nyina me de mi gina se enkyerɛkyerɛ ne wofo enkoso enkyerɛkyerɛ ne nkoso na se wo hwɛ ye man mu a sebi first no na akoye senkwada na omu ni hwesofo no enana wo mu ye victims wo yanyem abortion ya won ayi but eni kwakoye sen enkura omu ti baby ye ne omu wa wofu papa nyina no the same thing no all because say asenkyerɛkyerɛ no wo fom dodo ya yesenne technology world obi enkwala ni nyansa dada wo mu ni bibia dada enti ejeja wo mu pem ama wo mu ene wo mu hyehyɛ wo mu dem enne wo ne wo ba hye a wo ma ne kwan a wo be hye ne dem fra no pa akɔhye enwumre wo mu gira phone so wo phone no ho wo ne bibia si ne dem ɛhɔ no nso na bɔne na kɛse ni nyina free ba o enti wo ne wo ho me bani de o mpie oni de o dem no hye ne dem a kɔbɔ ago ne kɔhwɛ dem ho de wo ye no efri se wo kyɛn de wo gina abɔnten a wo charge eniema wo sua gu na dwi mu no se ye bie niema ne so kyerɛ wa wanwe abebu ahwe ewu enti momma ye ni enkonkola ne ho niema wo mu education na ehia ne se ne fata ni enya ise ya ye selfish a say ya djuma ne hia yen ye soda no pa kekekekeke ye kobie ye store ye twu ye ka aduane wo fie we wo won mo nhwe ne ekọ ebeba anwumre no mo hyehye wo mo dem ne de nyina enne kofa sa ne me nyina abre eti mo ma ye ni nkunkwala ne ho ne ye nkyerɛkyerɛ wo mo ne ma bie ni so no mo left and right said ye be ya wo me ye victims na wo konye sika ne dan ma ne se de o hye wo dem ho no wo sei ekofa nyinsen no adamfo kyerɛ no so onkoyingu no obekɔ ne so wawu a wo niema na akɔpɛ ye ni nyina ayekwa na kyerɛ mfa so obi amaso enti abortion ne de media Africa kwa the way abortion kyerɛ wo tutu fa kɔna bia abortion wo fa kɔna bia abortion kyerɛ nkola no so omugumu mam sɛ why bi nso de ne sɛ wɔn de obanyam wo anu yi akra watoto akra na twene toilet and any 3 days I be a story news but luckily akra na emu wanyem wawo no achichira akra no de ahye polythene bag ebi wo me phone so me fa bi bebe 4 years ago enkola o me nam ball so sisa condemn na ball aka ne kora eba kwen ebehwie ball and obi di moto oba ni be mate moto so ene wo mo to rubber bag twene ball ani so say to ti nkura ni di mirika ekọ rubber bag ne wo say bia adekora no mo to twene ye no bibi wo mu a ene wo mu say bibi wo so satan ball aka ne so ebehwie na nkura ni di mirika ko driver no ho se bra na woni sister no ti moto so ko ma to ade bi atwene wo so won beti akura na no ade na no a kola be ma ni furu makrante tina ni fruma ne crep bon na ye green na ho pictures wo me phone so ye den sa entomago chechire no e no mo de buy classic FM fida dem
eji akolei any Holy Family Hospital dear draw and show kosi akora so ne adna say ma social welfare for and so eyawe neja ye mom yawe ena nyame a mam se wani hu social welfare for nhihye mu no se ye gi akola ewa ha na so obi koto akora atwene ewe te se soame a ye nfa kola na ntena ha because almost say bia na nipa no yes ano or around so hunu se wo mam se wa na wo gi akola na daachi wo ho na himfa salai ne etutu ntoma ne ebe pache enu nti ya omo gi akola no eno mo de ne ko sunai na na mi friend director no na mi busa no so obi abe adopting de ko London so wo bi banyam abosome nkono awo no akoto akora na twene tew eno so ase kyerese mam se wa eye dam wana saade no kra de medwin ho ana se ya na omo dwen se aduane no omo nyam omo ne ne oda wo yam na akosi sa abre ne ye den ya semo ni nyina ye education ya sema me de medina so ya ses education ye mpanimfo amutie ye esrem enne school lands bebrebe egui enne ni nyina adane stores ki betimi atwa ba ko betim bi de ato ni ya pe obi a sebi onim dibi de na sim ni ye kyerɛkyerɛ ye mei kwakwan ye befa so mo besi ayɛ mo ne ma afa enwu ko enwu be ma time say enye se de na ye di kanka earlier say ye what time a woni be machia obanyam anytime a woni be machia wonyim nyina ke betimi akyerɛkyerɛ nkwalai enne ye nsase kakra ye de school wonyina ada ne shops ebe den ni enya baby kakra edi akyerɛkyerɛ nkwalai ya de ye sremo nsase na ada ne de bebrebe no na mo me enyi baby enye center enya mam se wa ye mie baby e minu ye biebi ye betimi ko register ye nsa andre sa na beboy ye kyerɛkyerɛ wo mo so hunu na nkwalai wo mo hu de ese so mo ye enne nkrai no anso mo gum wo ka ayi you're beautiful wo wan say you know for nyina ayi say ye nche because beautiful ngodi akire beautiful say beautiful and so what be say me sure no catch him say you're beautiful me say I know it be beautiful and so what minim dada and so enya story please ka dia wo kan na metie beautiful and then cry and I'm beautiful ye to rig kakra mo ni de said ne ye ka sem kore wo se ya ne ya ye toto ne mama akola enu su hia o maame to ne mama no to manisika ntu ni bottom still ne nanfufo no me so mo telephone na chi no wo mo no mo soso senta ade ne mpaboa no se ade ne de ehunu no se school no mo kono se na danfo bi wo wa wo no ba bi ofiri a wo ba chesa wo ye sex education teacher expert oh and no wa be school mo ti nyame amwa na aba ne kosia ne se na wo fa ne ye ne maame ne papa na asema wo bekyere ne bia no na akola no etie dia ene ne wo ene o pato ne ma container man so far as I kyere ne set time ya wo duri dia wo sa wo fa bi ne dia say no mo ye edru time no ma say ye group aye na me obi o tie wo so fa bi ono so fie ye nkyere ne hwe me kan sa wo no ne a wo ka to se fa bi no wono de ono ye master wu etu onim time e wo se ye ni be machia eni onim time ye eni kwase ye ni be machia etu wo hwe udi wo so ko ya enam so nya ebi da no na ade ho akoto mfe bo hu ane say the following month na hwe we etore bi nso a mema ya na omo wa yire no so saa omo ne nkora ne twempena me yire hu a ebe ha eti jiska koyi ana ma me fa nkoni nkoyi na wonim sa wo yire hu ebe ha ena sebi wudi wo mu di wo mu a wi mu a di wo mu na wonim sa de no so wo mu nyai won ni wonim se safo ni nyina wo senke e che wo because sa ayi ayekan abortion ayekan you know wo ye de kese ye nkwala from 13 years ni 14 na to bese 19 years ni 21 no penifone podi omo nye sa de bi se sa tam de wo hu ni left and right enkwada no wo ye sa de ne kese sa nkwada wo nyina emema wo ye wo sa nyina ma eye mpanifo sa nkofo nyina ye mo kofi
normally sankrofo ni nyina e wo senke eche wo mo enso mo fa mo hudi saa maami bɛyɛ asɛmi a na wo kan ɛsɛ sɔfo maami bi okoyi ni ba de ɔno sɛ wo senke eche no sɛ ya abrofo mu anka ɛbɛte no abuoni wetuma ko fa ne ba under age ni na anyem baby edu kwa akɔhyɛn me kai me nua bɛ me bi uhu se no atwi me nua bɛ me bi kɔfa akola bi no wo 16 years wo Germany no fa akola no kwa de akola na anyem o na akola no kɔka kyɛ na damfo kɔka kyɛ ne maame broni akola ye de ni tu wo Germany bɛ 8 years asese ye yi na de ne ba Ghana ye de obi tumi kura free ni kuro mu ba bɛ ye de ni bi saa ne afie ho adi ene contractors ye ba ye yi chinkwanchanfo ne hwanfa hwe ye kuro ni bi ho a ye ma ne nyina wo be hu bi 12 years 13 years no omma esihwe wo machi a wo mo na asensen ho abrakra nka ni kuro mu a ka na akọ ni kuro mu ekofa ni kuro mu ni akwala wo saa age na ka ba bi edu be gina apostle yemra papa fo a wo fa nkwala titiriw bi kura wo wa yerenom oye ye o se jiska na kotugu jiska na koyigu wo mo so sen ye ka kire wo no ntina Isaiah chapter 5:20 ne kan o se wonu one of the bonne ye papa se unum se akola no ana wo yere opa wo yere usuro wo yere ene ye men ha akoda no se wo ko ha akoda na wo sha akoda nyinsa na wo ka kyense wo nkoyi a nyankopon be panesew bo na ha wan se ne bon ya ena mrem kura no se edu ba bi a those foot me chew se me ma no mse nkura no so eye kama no pam tumi jam nan I am so mfa nkura no on se wi ase no no pam tumi ne boni onipa be ye bia no obetumi anya skills bi de agina so aye ena bible ye da ho yi ope boni de obetumi anya quotation bi agina so se we ye sei enti nyame anya ne sei timi so wanyam sa bible say ho se wo ne na pam ne ye da sa nti ya na de bia me ka se wuti sabe ente se bukali yanko yina yi na mfata bia no no ni tinti na fata no the catch your coat according to your size fabro fo na ma enti se what me ni obi ba wo yire na what me akwati na obi ba kwanya eni gina se wo gina sa ba ma na wo gina hwe ne kan wo yire wo se me yire ba kwa makofo na ba kan ho ni eno so the apostle wedding nti eno nti na me ka se nipa suro nipa che nyame banya se ye ne sa so ehu nipa de wo hwi nipa ayi a nyame nsam a ehu pa nyame nsam hwe no nipa de akura se do ba bi etimi dwa ato obi ananim onyam ye de chew ba nyame hwan na wo ko dwa ato ano wo akonya me ma dwa ato ama wo ahunti ya but asofo ade e nwanwa ye titi bi se obi se me ne sofo bi akotwa atwe anyam na wasimi nkoyi sofo pon o ada ya na mu wura fi tworo no tworo no de da ho wahene se bi ni se ye kan ya na wo kasa sofo ma bia na mu yi mo ni to nchen ya sa o se de nti de bi mutumi yi wo mani to nchen sofo pon na wa ne obi akoda me yiri be hu ti koyi ya titi bi o social media no so no ma miska se mi nkoyi uti ana ya ma hyew se wo ya sa de na wasi bone kwan so se ne watumi ni wo ba na nyi nsan de a ma ne ngo ne catches of ma me se me ni obi awo aka ya no mo dwinwa no ho some back to say sofo ne obi akonnwa no be ba hwete na woni ne ya sa no de nyame wa hunu se nyame ahu dada enti se abasobo bia bam na nyinsi akoba mu a je ene ne ngo ne hu se sofo asomasi wa firi ne yira chini we yakowo wasore ma begina enyina e wo no wagu nyame asore nyame no wa asam ka na so be san ka chenze ko tugu die obi wo ha nipa suro nipa hu ni akra nti ko yitugu ko yese wan hwe ya tumi ko hia nkwanhia o se bebre ko asore bi e wodi nipa omunware oba no odi no hu nsese wonware odi sister wo sister die so se wo so body mu ya wode ati ase ene ono ane yonko sofo bi ko fire ho wo munyinsa oba ne koyi wo wi Roma sister no wi straight yes wo wi yan so nyame hwe ene yu mfiri Roma ni mu yan ware ene akobo adwaman tu no fada monko amfe Roma ntu yo also free so akoyi no wi enti sa na te ya hunu se de nyame ahyehye no nipa wontumi nse no odi akono no boyen tino so obi anya so ne de
and now the old say won't worry na fe young wali asabi yanyem yesi awade no onware na yankasa omfa ba dabi na di enti na sen ware sɛ obenya adaje aye nyame adwa ada awade ye distract ni pa o ohene na mpra bi ha adwen awade na me nware yanka nchem sɛ ma me mfa ba no de anya no ho adwuma na ne poso pa mpra ha adwen kye yere ompra no ya osofo bi kofa mpra mpra bi wokɔ ha wokyɛ wo yere so onu nim sɛ ɔbɔ hanya me de wokɔ ana me yesi aho popo wo yere so de sɛbe tu siri kwa itu a ɛha no pato mpra ka sɛ me pewe no anya ama no a sofo de wokɔ nti ɛyɛ pressure ma wo sofo no nti hu hia sɛ asofo bɛyɛ saa de no atia wo abusua eguso akamfo J-Front Company Limited di amount say jacuzzi bath water closet shower booth cabinet basins and our bathroom mirrors and accessories nyina wasi dan wie ujade no wadwa ye wusiesie mu wa uye dwaye na efe na wa udwade mu atumi se ho atɔ na dwaye no koye nkonkomi apoto bibire na bire ma wie ye bire ye ni bia bai na so de wadwaye san ya poto bibire dia na me hunu nipa a we bomoden se obemu wadwaye na aye kama na wo paniema papa ne bo ne da fom a so mpade ye nkyere baby boni kra eno ani J-Front Company Limited kumasi adum ye ni railway police station wo line ba koso ena ba konso wo aseda house nchewa ni Pacific Bank no edi enmu hwe 0244 178 585 0244 178 585 na woni wonu kasa miza eni mizo eno a ene ye de yenim miza na me rap no afa na me be record me di onti school fees ye ready na minko studio na minko ye me rap ema mizo ene miza na 5G na omu sampa ejetu ato papa na nasofo pon bishop eye afere ye bo anyako eye bishop Techiman Diocese Roman Catholic papa Radia Sumdwen kan enwumre ni Father Joachim ne papa Sebewie Father Martin nom ena fe papa ife witi ono so eye Kentampo Diocese no so emu ena ye maame nom Roman mekofo nyina o se asedan kanyame o oso te asedan se kuku ansra wo se enso kuo no kra ontre no mponko bi enti ebusua na achese eniema papa ye kan fama wo nyina obetimi so akogi bi ewo ye papa J-Front ho na emwa yen enche kra ibebie ya homa na to mam se wa obi adbe ka ho na me die futuo kakra tachiri ye mana wo mutie ye ne no mutie ye yi tie ye pa ye di ye yaka abatan ne nsem bebre na mon soso nkwada no nso munya aso na muntie monkan hunu se mokonyenyem ne se mokoyiye abortion ensunsu aso ebeba mo so no enye asem ketwa ena mo so kra na monya abortion no kra mo wu no me ka bibia kire mo anyai mema na chidia mo abra bobesei. Secondly, Monsan to mean endi ye said de mope wo be mani de obefa wo uje school na wo no wo meka ho mamo metete akwala no wo fie wo beto ani school ne so papa bi na wo kono nso wo kwakwa akohia oba bi a wo no de wotie ne nane ne ja na watoto na brabo ye a wo sefata ono na wafa no aware no ni mpani mfie so de na kotena ni fie na bisa wo ho se sabre no wo ne wo ba no wo kɔ ne office kra sa okoje akola ni sika kra je obeje ojo wansa na wo ra office wo kra de bedi kan ehunu a wo yem be hyew kese ne yeri photo tanchen ni tiri da ne nchen ena ne ban so de atwa nchen eno kra ne be ma wache ana hansa na waka wase broken heart kura bekum ansa na wankasa wo hwe wo ho ene wo ye bia wotumu se ne office wo kra nya wutipen na ne fie ne na brabom enti mesremo mo maame ne mo papa mo ka asem kire mo a muntie mo a mo ni maame ne papa no mo ne o mote mo hwesofo a mo ne o mote no
omo ka asem kire mo a muntie ma munya mo adwene se ne technology mu nim BBC yeyehu said the onyini nika ye merewafo no wo se no mo dog no ne ma ne som ne ku ma ne som sa etu ma me ana wo sister na obi a wo tete wo no wonnim de wo ye ne sen wankasa enti omo ka asem kire mo muntie na mo da akyenye fe na munye ma wo mo ye nyansafo a omo se fata ye ma menom akese na ekufu ado yere ene mpanifo mo ga na ha yere no mo ye sa ko ma medane sa o eti mo nhwe mpanifo bi so na mo nso mo nkra mo ho na mo meye se wo mo na ye kura yi poverty ni dooso dodo na eso nte mo apostle dia na chron ka fa ho ne 5 calls yo medase je twere ka fa ho ne se obi ohwie nipa mo ja agu na rade nyankopa re toba ne so pia ena garantian say 7 sido nipa be go no na abetwa nti de yeye bia beba yatemu uhwie mo ja gudi ya nyankopon fa nchew da sanse wakum nipa nti yenhwe yenhye ne nso na yenyi hu firi mo ja hwe gu ebe yenhyira ne adom e de amaye kra na boa ya bra boso ama na siye yeah that's it 0551931931 0548931931 ebusua minim se wafa bebre efree asemu imu na ebeboa wo ye papa ene adesuade ya yesua minim se ebeboa wo se wo se wo de be ye adwuma nko ade a mi se tugu ya ye fa kwati kwan so etutu agu hello Pachodi free but on the concept free by mine yo yankoi what program we have made I will put to a modern in my mama. Only am to we a month for it. Maybe a casting me at a man can remember one of my sister's normal court a school. The local school meeting, the almost be a jewel many found. A year session. Make time say, yeah. Unko a school munamon couldn't come on fat never win. Winning a kawana. Am I winning a yeah, that's it. Yeah, that's it. Hello, mommy. Yajo, ni baby I can say through. Many answer for a food of things. You are just a friend. Army. Oh, just a friend. Hello. Hello. Would you baby I can say through? That's a free Friday. Young boy. Yo. What you say, dear? I go for a sham on my son for the small Ghana mine. Nothing. Mokasi any emotion, any you to know, a emotion, papa. You. Okay, I can't tell you, and no, a brabo boy, any baby over the compliment, the day and fee baton, na baton, yes, you're fine, okay, if you are a woman now, mammy, now, I to tell you, if I be a boy, you, mammy. Okay, first, and I say, go, bra, then I go. You go 30 years after I go, bra. I'm going to work all the work at Bema. That's a while to grab a former. Open fat. Find a many in I see who Christu. Also, and I have a boss of the one that you. A former money here for me in a few good pay for saving in a Nesca former, and then for my yard. In the Mokan is you sing a coupon, so we have a book. Now, education is so done a phone woman when you start getting at you. Because I'm not telling okay, if you don't know some more, you know, oh, education is not by you, it's so local. And this education, a banana woman, young consul for your young animal. So, I prefer to say you to know everything you know when you are present to have you. Yeah, that's a bad thing, Jeffrey, and make my family in a mission. Yo, hello. And council. Yo, I'm a free. Sompa 3.1. The number I'm going to make it. I'm the same. You have to bring in a signal. Or more we need in manner than I Yeah, for I go to what I say. Or more we need in my dear. That's me. I'm in touch. Now, one can so far. I think I didn't be the president at me. Then I want to check that and what I you. Like I won't want the president back. With the funny said, I'm just to you or better.
the father and a person between or yes, that the president, the class of class, was that you from next year. Show us how much I said, I don't have to go back. I mean, how the so good now, and the next now, I'm about it. A football, they are two more. They did the back of the bad, not a new sword to quarter. My show school, yeah. But I caught the Ukuso. I am Bible and Bible, the return for the lecture. You rather come up and Manchester. Why? Yo, I say, the end on the old body. Was one idea to pretty. Will soon what you could say, ya, Nabema Cronwa. Ya, one and Anyamono. Walk on walk or try and no beboa. I'm say when webeboa. Sir, so was one idea to pretty no. You went out no cacra will be now obedino. Or no crying son, now could you to ba, O Sunday ba, as I become who they are sending cocoon. Cocoon, cocoon, womb. 0551931931 0548931931 ye ne yaje bre papa na me se yenkomo yi wafa bia wa ye hira ye kasafa nse tuguo na kwan bone a ebetumi de abre nsunsu aso bone ya ebetumi de abre na me se nyina ye suade ya ebetumi aboa yen se ye twe hu firi hu ko ade a said him di kaka no medical ni de ebi wo ho a na chese ya anya manipa no a obewu say obi enya ectopic pregnancy na dan ectopic no wa na obewu nti na say ye yema wo. Hello good evening baby akasefu. Good evening. The me na fight na kasa na that's why me I confused with the church. It's a for see you know say on please I mean to say the number my name so that see you maybe to me I'm sure I'm so see I should it's okay you should come the boy and buy one you should come to certify one to say find so was it a natural way wo ho wo betimi atiti no mental site no and no plan and follow it didn't be a women say be a would go to so no and yes I'm two women maybe I'm going to try you to stuff I said I wouldn't send a woo you shop now tia fashion oh ni national beauty was it say wo ko wakra no antimi ahwe ni ya no wo asudi ko use condom abone ko family plan e bone na ese wanya dan date ni so om se bi efeli ti sa no mu ade ni so obedi na no sa no sai enye nipa na hwe nipa nyame hwe nipa apostle me kasi asam so ohene to wan wo 30 someone ya fa ba control so meba someone 127 so nyankopon sidan ya odansifo ne hwan hello we fa ko ni wan bit ma we enti che 10 kra na be ba wo ye nananom timi wu 13 14 15 wo mo no mo ho de nya ni na hello good evening Pastor, your family, Abba Prince, and the Pastor Kakram, Nisumiti Maka, say, sometimes I am Grana or Musso, and I say, Munyam to what he's saying. I am in your fault degree, and our phone also come. If you say, treatments are the man, I can't be adolescent. Also, mother, make sure so your bow, be here part near the other. Obi on a bandit, upon bar, wait, rano, or chat way. But when the son is saying, fan of Yano. If you cry out the first or shark rano, and the mama say, and I say, my one say, they are now for the Yama, near court and crying home. If I told me, say, me adolescent. My son is one of the sisters. We were 19 years. Na mama ni wo. I'm in school. Agonize. O mama o. O mama o hello jina so mama ti ase. E ba so me mama ti ase na on ben mi se. Nti wan so wa wo hwe wo kakra 19 years so ye virgin. Achana. Ah, meme ya be wa wo. Ka chira wale wate. Ya mi shira wo pa. Apostle wo se na me ka se tete ho no de omo no omo ho omo tu omo wo no omo no omo ho de no omo nua na omo di na ye te na de no course no kra ma me fa me nyi hello
Salama Titili. Danka Brim Dankabam. I didn't imagine. Yawura. Median the rich mom, because I feel my point. I didn't Yamisramupa. I mean, someone church palm at my many of every phrase there today. Natural family planning, let me feel no boy. And then now on no mundo bonino be the mother bomb, the own number, natural family planning, Felita. And because on her name be a no no, I be no on mundo no somebody bomb home by energy. So on be the natural family planning to me feeling it or any Yaman come home. Yo, hello. Hello, someone, Masamba. Yo. Yadamasi, Futua, I'm coming with the number of some of the day. Now, here can see. Saving can get maybe up it. Thank you, baby. Yes, you will be Diana, a Fakasian, Nastabi, our phone in this. Because I did a fire, then who said, this honey money. I did our diet because I'm the page of run away and say, Obana one, maybe our home and no come home. And now, when you get the peer influence, now for me will be abroad. Or would feel much touch with my memory. And also a company. That's right, I will. Bruce at the Fanasoa down and it's all back. Only do almost but they say they know Freddy and Mammy, then Mammy at Akasa, or buying pounds of Mammy. Ready, Sompa 93.1. You said, and I'm saying, well, now can you? Or think or any be how many mamma cry in Nkomo. To a bad time, which I say, Ubomodian so be when ye a call ban and commodium. Apostle now, Cassa. Now, what can be said? Away and one. No, can be said. Yes, you are intimate, young client, man, has a swat. You are didn't make him say, can any animal chair, and I would him say, can any room more than me and no mudi. And you know, no more in your chair, and I'm more ye, no buoy, Juma. And now you tear your mammy about us, and that's why perhaps not your book. Hello, hello. Good evening, baby. I can say free. I am telling you, man, you. Madam, I found him to do a moye. Many I can put on a here, and then Collar Institute. I saw the fire will be for fire from us. My new time from after. When I catch some more mobile to say, I'm not sure maybe so yes, I do on my and for the answer. Then yes, but you can carry a Sompa 93.1. And my requirement, I'm in Yaki. I catch some more mobile say, I'm not sure you. Yeah, I'm my young. Hello. Yeah, Joe, young quay. But I say, we got it on keep what's the shot that you have a about. Yeah, I was some man up on the couple. The prayer about the Bible. It's a bit me to the Abuamia. Sompa 93.1. Okay, you know, I say it's a the banking one that I need to check. Well, now, yeah. I go to Africa. You say, Yama. If you mean, shut up on the body. The Messiah, every Bible can't say actually, it's one journey. Apostle Sipano, a bonnet who bind the who bonny be. Bible quotation be Isaiah on Genesis chapter 38. Genesis 38. 6 to 8, 9. When I say be born on by. Or 4 bar and home or the whole bar. You are most you know, baby said I want him. Dinner at the end will come on the street. Okay. Hello. Hello. Would you baby a case free? Midday in the case free at Chelsea. You. The person you pass on to Kakra. A brother in a determined search.
akwadaa da ne nipa sɛ ɔbaa ne ɔbɛrima esi efu no how many months ɛna yɛdi sɛ ne sɛ ɛne na da ne nipa nti sɛ yidi so ɛntinso. Da bɛn na akwadaa ne bɛrima ne hyia wasɛm no mante ne yɛ brɛ bio mu wampa akyɛw na ɔsi sɛ deɛ mi bi sa ne sɛ sɛ ɔbaa ne ɔbɛrima esi no yi no first month second month no ɔnsɛ no deɛ ndani nipa nkasa o. Na ɛdeɛ na ɛno deɛ yɛdɛ first month second month na ɛna ne nipa na ɛno na yɛdɛ ɛno deɛ sɛ yɛ emogyatoa na adɛn na emogyatoa no adɛn na wunyae ɛdeɛ nti na wokɔ yi sɛ wonum sɛ wogyae ɛbɛyɛ nipa ɛwɔ mu saa deɛ but ebinom aka no saa ɛno nti na metumi bi sɛ na ɛbɛyɛ a obi ase bɛnya ɔno no agye mu nti ɛno deɛ wanya ne ɔbaa no da no adeɛ no anya konkoti baa no awuru ɔbaa no awodie mu no a bosome aso wankyima a sɛ wanyinsɛn ɛti wo no a wo ne ne kɔda no deɛ nti na wonim sɛ sɛ adeɛ no wompɛ deɛ a ɛneɛ na nka woagyae na sɛ woakɔdi no a akɔ mu ne deɛ ɛdeɛ nti na wo so wokɔsi ano Just can from 4 months. Sa bema. Bibia chicken biani yi akoti. Bibia fan show na bi mu se uji bibia isa egua etia no. Sa pepepe. Ye ne dama. Yen so da ase pa. Hello. Hello. Ebusua ye bre no enya ye be akasima mienu na ye de enwere no si akase ebo no e bre apostle for telephone number ni tudwane nko. My number is 0247 1445 86 0247 1445 86 86 yo mam say wa fa number to me ohini me chia me papa yo na ne wan chia wo mo kra chia ne nko ne bre na so farm hospital Dr. Ifa Menu Ebokrom Estate na me chia me papa SK Bonsu Macro ana me chia na mpompo yo na say yo ebusua ye de si na ya asare mo fie producer kese pa eno boy feje wakode ka ho bi mam se wa Bonsu ba fie Apostle General Moses say the voice of power ministry international ohini ni ama krancha das of mami premier ni me na metina adwumade eti me sorry ama nana kwabra kese enso ede enwumre no sia kase ebo no ede abremu kuku Veronica Jando oba ho fedua oba betenetere kire na chese watototo niema nyina ede amamo kama na bibia nso etumi akonkan na menim se news ni twam pe na chese ufosuo pema ani tin fosuo ono so ono na pamfo dia semperi pa no edi atso am muntie news at 6. Mo enne enwumre e wakase ebo kwan so ene nsama hodo ya wo ba betien de bidi mo tintiman no ebi ene se breya ye kasai Northern Development Authority penyi kwantrafo abede kire eyade aban no wawo ni nkonsa free na adwa so Ghana man pani na arodankwa ekufu ato wabo obidin
sɛ ɔmɛyɛ adwuma bi na ɛyɛ di adwuma hwan kora mpo yɛ maame no ma wɔnom ayɛ adwuma ɛkɔ ahomegyeɛ mu pension wɔnom sare a wɔn agyeɛ no wɔnom atimi ato mu yɛ emu nkyerɛmu ɛwɔ ha se nom owura Kwame Mpiani no ne Sompa kaseɛ edi nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ firi sɛ ne maame wo na wanyina bɛduru saa bere yi saa adeɛ wɔ hu bi da na de adeɛ na wɔka ho asɛm yi mpanyinfoɔ ahodoɔ yɛ wɔnom so da private school association wɔn mpanyinfoɔ no wɔnom so de nkyerɛmu aba ɛbrɛnti ɛnam soɔ ama school fees boɔ akɔ soro na nka asɛm ne fie nanso yɛ mma ne yɛwɔ faase a ɔkɔ school ɛwɔ Kyeana senior high school ɛde asɛm bae na Ghana education service ɛde nsɛm bi aba afa ho adwumere yi yɛde mu amaneɛ ɛbrɛ wɔ ɛnwomɛsua mu a ne ɛda so wɔ saa bere yɛ mmɔfra no biebie school yi wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ sunya ne awofoɔ ɛsu wɔn kyerɛ sɛ books boɔ ɛhuri akɔ soro yɛ a wɔn dwene ho a wɔn nte aseɛ yɛ mma ɛne yɛwɔ faase no mu a ɔkɔ junior high school kɔtwerɛ nsɔhwɛ a ɛtwa toɔ no koraa no sɛ woyɛ hwɛfoɔ anaasɛ awofoɔ adwumere yi tɛwaso suafoɔ yɛ wɔn no sɛ hwɛ yɛn nwomɛsua ho nsɛm soɔ wɔde ato dwa sɛ asotwe biara mpanyinfoɔ de ma nkwadaa a wɔnom yɛ asɔbra kyerɛ wɔ sukuu mu no abusuafoɔ yɛ nyinaa yɛnte aseɛ na ɛnyɛ adwuma mfimfiri mantamu obetwani bi etwa n'abɛ na asɛm bi asi ɛwɔ mfimfiri mantamu a anwumere yi yɛde mu asɛm ɛbrɛ wɔn nsɛm no pii ka ho yɛ yɛsi nkonnwa yi yɛde ɛbrɛ wɔ na wɔhwɛ yɛyɛ live ɛwɔ Facebook ɛna YouTube no nso ɛyɛ adwuma dwumadie no yɛne woa na ɛkɔ yɛyɛ mmienu yɛ kasa ɛna woteɛ nanso so no mo a motie yɛ na mo dɔɔso ma yɛnte wo nka wo nsusuɛ wadwenkyerɛ ɛne adeɛ nyinaa no fabra na yɛnkenkan ɛmfa ɛma wo ne saa yɛnti yɛn nuanom centers bebree nso ta yɛkyɛ anwummerɛ yi yɛde ɛnsɛm no ɛma wɔ mo na ya kai sabe fu kwantimpo fidie so Facebook aye Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana brekwa na wo hwe live atie yen e wo YouTube eno so aye Sompa TV www.sompaonline.com ensem ni nyina da ya bo ne dobo agu ho akwa ho a okwasanim na so waje wo chefa ama na timi aboa o ene anwumre mapasimakafo aye me ohene yire mame akua yeboa asia ma me nua brema nana kwabena kese afi nsɛm no enie ye to nsɛm no so anasa ye hyaseɛ no ne ye hyaseɛ e de afiri na dodanko akufo do mapanyin ɛhɔ wɔde atodwa sɛ sabe ya ye kasai no aka ne fie bɛ sɛ mienu pɛ na wɔ fra adwa no so na sɛ de wɔ ba ye wasi atoto ne ma na wɔhyehyɛ ne ma ama na nsanya krasi kasɛm kɔ yire ye de ma Ghana fo nam so nte no enema ye bisi basa no sabe ya ye kasɛ de kropo twedi ampɔ ba sɛ yadom wɔyi poma kwa ma nema ekɔ ye nte no wɔn tra ne to so enka ne dam nifa anasa wɔn ka ne sanhye ne dam nifam ema wɔ bi enfa ne sekan enwa na nkente no panyin biara wɔyi wa wɔde dwumadi ahya wɔn nsa na wɔahwɛ anya ne ye ɛwɔ ne kwan so no wɔbɛhwɛ sɛ wɔbɛgye di brɛ no ɛde afiri wɔn nsam ɛnam saa yɔ so nti aka ho bi ama sabre ya yɛ kasa panyin kwankyerɛfo abɛde akyire ya na wɔda Northern Development Authority anom yɛwura Patrick Seidu ya kasa aban ne si de dwumadi bi wɔ hɔ a ɛnhyɛ da ɛnkɔ yɛ nti wasake no ya wɔhwɛ ne mu nsa bosome miɛnsa ya yɛbɛwura mu no ne da ɛtɔ so aduonu baako ɛna wɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi afiri office na ɛyɛ krataa ne nyinaa no ma me frema ɔsɛ ɔpare wɔno ɛna ɛyɛ chief of staff wɔno na aban no ɛde nam ne so ɛnam so nti no wɔde ɛnsɛm wɔasɛn egu krataa so a wɔde kɔma yɛwura Seidu na waka kyerɛ ne sɛ no sɛ March 21st ne bɛso no nneɛma biara ɛwɔ aban no bia no na kyerɛ sɛ wɔde egu hɔ ya wɔno so ɛfiri hɔ ama ɔfoforɔ nso ɛtumi aba bɛto adwumadie no so ɛbusuafoɔ no deɛ ɛwɔ hɔ no yɛkɔ nsɛ foforɔ mu no ɛna yɛkasɛe ɛtwerɛfoɔ panyin de ma MPP amanyɔko lawyer Justice Kodua wɔno so ɛne yɛwura Ken Ofori-Atta finance minister ɛde ahyia ama ɛnsɛm bia ɛkɔ so ɛfa bondo nsɛnsɛm bond holders deɛ no no ɛyɛ ade a wɔnom akasa yɛnua bɛma na yɛ ɔboa ma Libia Boga yɛnkɔe na deɛ ɔwɔ ɛde ma yɛ no wɔmfa ɛma yɛn nana wɔte bɛnka yɛ mo adwo mejo so wadaroma megye de yɛ sɛ mpɔmɔ yɛ Eradi adom na so e nyame adom wadaroma bɔ yɛ ne yɛtiefoɔ nkyerɛmu ɛnɛ yɛnya ne nteyɛ sɛ trɛfoɔ panyin de man PP amanyɔkɔ yɛwura lawyer Justice Kodua wɔne yɛwura Ken Ofori-Atta akɔ akɔdi nhyiamu pɔten nsɛm bɛn ɛna ɛkɔɔ so wɔ nhyiamudie no mu yo ɔhene me na se yɛtɛ ne sɛ MPP amanyɔkɔ no ayɛ nhyehyɛ bi ato no mo sɛ bra no asoafoɔ ne yɛwura no mo yɛ adwuma wɔ abɛn mu ɛwɔ MPP amanyɔkɔ no dim no bra no mo musia party no na ne aban ɛyɛ no wɔn ɛmɛkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ party no na biem nso so koraa no ebi asɔ ɔhaw bi ɛne apɛti bi ɛne nsɛm bi a amanfoɔ de aba
abɛtoto wɔn anim no wɔn nso so wɔn de ama saa asoafoɔ ne abɛɛmo mpanimfoɔ no ama wɔn de akɔyɛ adwuma na efiri na paati ne de saa nhyehyɛeɛ no baeɛ no mpanimfoɔ pii ne ministers pii no a ɛna akɔ ne paati ne mpanimfoɔ akɔhyia vice president dr alhaji mahmood bawumia akɔ ne paati ne mpanimfoɔ akɔhyia ɛyɛwura alankodwe kyerɛmate na ɔde n'adwuma to hɔ nom sɛ soafoɔ a ɔhyɛ ɔma yi mfiri adwuma no dwadie ho nsɛnsɛm soɔ papa no soso akɔ ne paati ne mpanimfoɔ akɔhyia kyɛ sɛ mpanimfoɔ pii no a ɛna akɔ hɔnom ne paati ne mpanimfoɔ akɔhyia ɛnɛ ɛna ɔsoafoɔ a ɔhɔ sikasɛm no ne ntotoeɛ soɔ yɛwura kenofo yɛ ata so kɔɔeɛ a party headquarters wɔn kran ɔne party ne mpanimfoɔ akuku kyerɛ obi hɔnom no party ne national chairman yɛwura Stephen Ayensu Ntin ɛna gye na wawa tu na agya nkɔmmɔdidie no ne adeade nhyehyɛeɛ ne ahoboa a party no ɛyɛ ɛde akɔwura 2024 elections no mu ne deɛ nsusu no agya ɔno kyerɛ sɛ wobɛhia sikasɛm ne adeade no ne bobɔbobɔ so a na ɛno akyire ɛna twɔtwɔfoɔ pɛ ne de